nsa nso tutu on toma asase se wo tie o awie apete bia ni triye no okwa didi a wo sia so no bofo na na sa wotena sese ya menom nso menem mfafo abotrenku e wo yankasa no ma ho asase se etie o na amo fire kajagum na yetie o awie enawie yebema adofo ne adehye nyina ha yemma obi biara nso akwaba aha ye 102.9 FM OTEC Asante nyina hohoa afidi kese no enie yesama ye ho nso ye ahyiahia de ba afidie yi so na wie yi ebre na wie du say ye de Asem Beba Dabi dwumadi no ba besom dwumadi yi sane ye da ne da ye ka de kire yadofo ye tiefo ne yade hye say ya adesua sa bre kro na amu nso san so ya ade kire no sa pepepe enti awie ye hye yi ye besua de na ya san a kire yen ho nso ade ena ye benada bosome nwotwi ne da etoso du baako emfimpinu ene aduonum ne yewe awie adwumadi a ye de besumi ukoye YouTube ne so na wo hwehwe OTEC 102.9 FM wo hwehwe OTEC 102.9 FM a ye stream dwumadi ne live ewo ho okwa awadwenkyira awo no ubetumi ato amane yendo ye beje ye bekan amobia nso ate wonka sabre kro na amu ni GN radio so ewo London onomo fa yen dwumadi live dache hima radio nso so ewo Denmark onomo fa yen abawa radio Amansan FM Patmak radio ni Breni radio nyina wo UK ena Kings radio and TV ene OTEC radio ewo France Paris abruchimemu ehonso onomo tie yemfiri ho mede de Krobea nana Yaw Asante oji amanie apese makana nani jatanu nie ewie yehia na ye ko Asem Beba Dabi kase bobema ne so nana kwesi wusu echan one the birthday girl on moye krado ene ye de Asem Beba Dabi awode die mu kase no ye de besom anuanom nsom anadai Asem Beba Dabi kase bo ya to di diama akosua jewa akodi ya papa bi no ensama edimu akotene ebi ane say yadiani abache asafu bia ofra say New Revival Holy Ghost Fire Ministry ya eno ewo asuabua north enkrefron mo aba etre say akronfo awiramfo akwato ase asore mane so wa abra mo bompaye mekowi ase o ma wi o mo femfram entremu no ya de bebremu na krachi bia wono so kwoto she papa so de sekan twitwa no ya ewo adanse asokwa mansini mu na fe na asem na kopie court na de ne court waka no yebebomu adi akere mu gomu anyanya no ewo gomu is mansini ya eno ewo mfimfin mantem enkra eba akere se wakire owura bi akuno dina kwa akoto eye ensuo bi mu mekowi ase ne tomo no wo mo twa do mo sautum ayini nso no asem na no woden ye bewura COVID-19 mu na sebra ye kase gan yakokodum pemaduanan baako ahanu ene dumienu na namso menen panyifo hyase a wo bokoko erefa ho COVID-19 yade ana hyase e wo China ememu na atretre ye wiase afa na nyina bia duru ho emprempren yade kase eboyi ebremu no enkra eba ekire sei yade fofo bia san so asibie wo na ano oden ese COVID-19 mpo nyankropon ko na be kire na sebre no ye konka wie circuit court na bomofo bi so akwakoye ntamgyina ni akwakotontuo e dia makrachi bi wo bibia ni sebre no ko kire se wa ma no remanding medemu bako adwira e wa Asante mantemu asem bi asi ho amakoto atrase e wo ho Asem ya we no moni afoforo na ya boaboa no se Asem Beba Dabi kase bo ye de ba besomo ene awiabre ne mom abusuafo ye kan se wiase abontate ya beti matware asu a na oda mabase de senti adwumakura bi eno bo tukini mpatrapa elso ya sene amansem yatime ade abramo eba ne cheba production en consortium kan kira mo sen wo de haba plus eba Mr. ade abadwaso to ba ko eyesididu 10 Ghana cedis na unum bia ebristu meal system no ama yedi atimi abo abrabom eno adanchen so a wo sabo na egu yam a doctor say enye yie no wo de ya anum bi wate wonum bia ne nyina no eba bejai ade amawo am wasipi asita e ma no munsom na munye ubu nsa utwa adwo ana bomade so betimi anum bie honam ya nyina eba be firi honom na pavi ene plasma seba Mr. ne de abusuafo se de amanfo se eye papa
enti bomadi aso beko na okoto bie no anonom entontom yade a edu ani se prefa unum bia case die eno na nche wontimi ni di eni man hada nkoye mfa mawo yade aduane besi wado se wo mse ya twotwotwo obi kwa de wafa brukios ngasa won hwe ye be how da chen koma bia o mesra wada ya no mse do wedu ate na watimi adidi na ne brukios to nkwanta mapai awa kwani ase nyina mu eno afiri ho no ma honam ya e ba be firi ho na se onno mse duro wedua do hwere ba ko pepepe yade na wo so bia no mse nyase ase e ba be firi ho no ankwa Brabaju zikari free honum baby etonro bia no kwa won sabetimi akabi monfra awasa ma we seso 0542 778 572 0542 778 572 yambas the PSA emo fa John entry boss yakon labo wonu ne samufo ya waso ne nsem so a ye de atachirema ebegu ho asewu ya framinana kwasi wusu a chow mini birthday girl Akosia eje wakodi afensem ne nchiremu nie Asem Beba Dabi asem ne nyaba ne nyaba duru se ya abusuafo ya no ane ade beka enya se kan na edi ebetwa mu nti utaba bi na wo ya la bi a hweye pa na ntesa de ebeje se tu sasasasa no ene ebeduru aduma ebedudwam ade amawo ye se Asem Beba Dabi kase ya bonase a na ye kwakwahase afire eya asafo a wo frere se New Revival Holy Ghost Fire Ministry ya eno ewo Esieboa North IPT Junction honoma ena sa asafu iwo ena amadachin asoremba akwa asore wono wo bampaye wa bra abobe be se no mienu amadachin ene enyasam ketua hiri baba in the name of Jesus ni ade ene enyasam ketua o na sana akronfo yonfo enipa enai bi edu amon tentente sa and so fanika hallelujah amaje so amen hallelujah amen just say enema konkan pa ade amonom sana akronfo yonfo abomutiri po so mbekwa akwa wonom ene ne omokoto se asore maso wo manfa anya akwaduro na nka yasa abo akrama na ni nso ade a nka abo gadwom ene okwaje ne home na moya akronfo na nka so ada modie mokwa akopade honom koto se asori maisuo eni o manfa anya akwadworo ayo mo finfram kusu ama sebrei asem no akwakoye enibiri sem papa na aka obie ama Asem Beba Dabi kase yebofo ye ne ye nsentreni Evans Frimpong atwetwe eye ehon komo na sade osi chirechire nsem no abusuafo asem no ano odin in the name of Jesus no obi nya ya ngwa beka se in the name of Allah tase sade owuturu ho do ne niam bi o mo ye no na busuafo ano odin wonya support madie so no wone Captain Koda ebonkomo ene ahumache ebe no mienu mu hono ana asore wo Esieboa North IPT container hono ma ni din the New Revival Holy Ghost Ministry eye ni pabonfo bia so mo ya konfu so mo ba na wudi fili entia si ameka je dia posifo nhwehwemu na beche to report ya omo baye ya de konye nyina ni no mienu mu ho ana omo boru asore hono ma asore no ewosa yefia osofo no onene ma hwa na omo wo na omo baye no omo tie omo nkomo bie plese de no omo nhwehwehia na kese sofo na mu na na omo ba beke no ekuno na omo do omo nsake kan sofo no bobo no bi na omo nzi sey wo no a nti de omo nzi nyina ne se sofo kokko no woi na ni bia ba beto ye camp sey ye ma mekuno nti ono ntini e bae omo tiache ya omo bisa na netes obi ani wono ma wa ye krabi se obi yi na ma ebe ya ni pabofo obi ti ye kuno nti ne de konye ya ne se ene se ye hwehwe sofo na kuno ni nya na dia momfa musika e wo mo ho no mo ne nyina emfa ma yen na eno na ba ko yi ano ye se o sika de ebi nse da na ho ana ye se ni pabofo nti ye sika ni na agu sika krabia tinente me ho ase na nam so a sofo ne ma mienu aye ntafo kuma na wuwo mu no ipabofo nti wo ne sekan a omde mu kopie ni we die na kese ni na ta nti no ma refer ne se omfa no nkokonfa no te ayaresabia na adokma for wo shishum se da ya obetini enya na ho den na sisi me ya me na o ka se de oba e de fi na o hwe bedroom ho a emoja egu ho enya brokra ekesa asem no ani enya na oma omo fie ha oma nkasa ti ha asem no esiye
mmienu ɛwɔ ha mɛpɛ sɛ ɔde baako ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na asɛm bi a ɛwɔ hɔ biara no wɔtumi abusa na wɔakyerɛ mu ɛyɛ If to do a comb, your party prayers, Musiamo Bompire and Ajono. If your man by die and first one, Madame Quanam see the chance of Bia, where I'm move the river, I'm moving. Give me a semi continent. It's a Musanipana Bomipu, a well, here or this can be done, Scanway. No, Dimitri, Nico, you media, I'm media survey and that no more Papa, no more did you seek away your wing, now one bar. Yes, you can near move force, no more did you need Anna Mibani jacket on. Almost this account, one enemy stop about. It's in one million from me, I didn't want I have dear call for lunch. If you're the more jump for any, I will be. Somewhere see an idea, you will play the crowd that you won't be there. You won't be there. And the partner and the buyer, now you know the booger in fishing inside the hat, and I'm you know, a dinner bontia, lectures or more wine. It's 2 women are equal PM. Na ube primo esu ebu anofu ase ya krono semo ya dia ha gen wa hapa aboswa manyame adom anyfo na ma MC so honorable Richmond Dajeni Mbuachen ama omo peja police station e de asi ho na opani akasi be bia no na 24 ase aye aduma ma bambo won nsem etini akona nim wa esu ebu anofu container ase Abusafo anamadachi anyambra samoya esi ye ewo esuabu anof IPT Johnson na moti mu asem no akodamo bon sebia wanya mfihia no dum yensa kwa akodin senseme ewo Fomena Magistrate Court na Sebre Court no kire se wa mani bail na emmomu no watwe sika 5000 Ghana cedis ene ya to akoda itiri so na wabra court no kwa setena no he worship Cynthia Ejei Andy wono na tena dwamu ya wo mba kire nsem no mu ese eye nanu fiada ye twamu ye wasana bosom da na tosonson ena akoda yi a bibinti yemfane din tudwai wono papa na tie ewa adanse pipi so eno ewa adanse asokwa mansin mu ofa baabi ene seje se papa no soma akoda no so ngongoto ade mra ensesa 5 cities na kai na wosenka akoda no wode komo papa wokoduru na papa ka so mfama no wosenga enya do se odi sika be mo papa yi ema omu ham so bia ekowie che na akoda na hwanyame anim akotwe sekan ewo dem de abetwo papa ne nsa de afiri ho wotwa firi wawie kura no papa ne pa cha wo sanka wonfa ne nkɔ wo se na ne obeda ho awu ampani ampa so papa ne da ho a sebre waye nyame dia na ekoba ne sa no wom de asɛm ne kɔda aposifo ya wom wo Fomena ye kopie mu wɔ court ɛno na court ne kɔ so asete na wo kyerɛ sa kɔda no wom ama ne bail die nemmom nyankopɔn yi adomu a osana bosum ye wom ye ne de to so aduasa ba ko obesan so babiem na court wasan so bisa ne nsem ba ko mienu bi na koba ne sa no ye ne kunani mobro wa sebredie ade ato ne nie Grace batu yaya ebonkomo amo cheche nsemu ede chwe sei Asem say me ba no okwade ne papa saka 50,000 ayi to see and aga to the enemy or buy an me kwa chamu na kwandu mama anti na ya de ane undi to see the akoto the enemy or buy an na papa say me bena oni na pa no saka na kwala na say an on say saka na fire no ne papa na me oni kon say ni bisa onumbo oburu ya on kan saka an on ka chira kwala na say ko pa na sensambla no na kwala na de 3 cedi ademano o say anso mfa 2 cedi na ka ho ke na obade se kan chechwa no an kura na me gwajole joli nsuo mti say me ba na ka won kwacho so kan na papa na kwacho so kan na me ba na tientim maye nu de akola na to fam ho no akola na pre afam ho na me ba ya me di mitade we say me ba na akola na da fam ho no pre afam ho de me ntimi hu adokura o ka na se kan no ba mo pre afam ho sa na se kan na cho no ba say me ba na de se kan na cho no abusiofo wei eye kunani mobro wa ya sebre ne banzo so court wa mani bail ya wosan so etwa sika de ato ne tiri so Grace batu ya ne yeten kan yemfiri hono mo nyemfa kase ebo no enko ayegomua nyanya no na gomua nyanya no ewo ayegomua is emensna eno awo emfinfin emantamu na nkra efiri hono mo eba etrese owura bia hwe emfie ne mu a wanya bebe se emfie aduanan 40 years wakwa kopie na muso se wode nato ensuo bia eta hono mo emu ewo bia ofro se eye fifi prat ya eno ewo brono a ewo gomua nyanya no na amanfo ya mo ho no mo ho adwiri ono mo papa ya te se nya asem ketua na de kofa we nyina krampo eba ya ne se
say one de kwa ye say di pa bi de kwakum no danka na mu no ekra eye apro ama de besie bia asi na enka na eba no ene ma oman adehia bi se da bi asa aboa bi awu ha enti ebeduadua mu ani ahwe omukɔhwe nsuo ni ma enipa ededa mu yi ya wo ye apro na aka ho bi ama Asem Beba Badwani a wono na wogira hode mamanfo wonyanya no abato empesu aso Joshua Maleye wane OTEC Asem Beba Dabi kase bofo atwem komo eno asa asam no no kretrodo na wabra omukɔpie emu no so no ne to kwan no baby wo jane nan efamu mekase ni turumu sa omo ebi omo ye sa de no omo atwa ho na atubon ana omo do omo sa wura mo sa de otokotobon mu no na omo yi ne nso no edeko boso madwene ho a omo ti ase enya yie na omo susu se ebetimi abase ndipa bonfo bi na di sa ewuo no na omo de na beto atwene ho no mo sa ba ya aposifo omo hwehwe mo ambe kra na betimi ye jinjan wono OTEC Asem Beba Dabi atwetwe nkomo Tibia ya ba bedo sin ane mu de no kwa emune da nsubi wa ya leak we leak aye twa wade yanchin but looking at that I there okun wo baby ana wajene batu ensunam ana yakofa police fu na nanu na do fu be wo nchencha abade wo bana babobo na yetu we show we na say na and there nipa bone fu bi na wodi ne demdam because we to ne part ni bi ana wada akwa baby na am da wadi batu krum na baby bi ana wajene ba empunan ho abatu nshincha de we yi ne leak part no body part ni bi na wada akwa di nsambone dam no am there no sono ana watwe ni yema ade ni bi afa na ase ona wadi kwaye de wadi beye nti mbodi na nya obi a na kasa sheda da obi a wadi ne dem wo baby wajutwa ne part ni bi wadi kode wada kwaye de wadi beye ande mintu nchire na wadi na ba betu ada Asem Beba Badwani a wajine hode mamanfo a wo nyanya no abato ampesu aso na mote nka no watu no nso no nti ni nso no omu yi fa no tokwa hodom so mo de koye den obi anim na no na aka obi ama oman adehia ya wonom ewo aye fifi prat hodom omo de adesrade e de ato posi panin posi rampimu asiedu IGP anim sei enye wani brade kan sa asem ebiasi hodom enti animu ya no obasra pa sa wanyere bambo ensemu edo so mientie ensemu mo kaye sa isi da David se be kuni papa na be ma etwa no to na se be ye de sa fa na se no me hu bi da ya hu ti papa ya hu na wa o jeli wa we si aye ezo ku na che adan so ni mo che wu ba e se balu hu sa de we ya ehu be ball because enye yisa e wo we na esiu e na nkwala wa ha yen penifo ne bu afi kuma afi abobe 11 afi na wo ba na obedu na bia na omu adi pabonifo bia na omu na mkochiwa so be ha nti e be sapori for senka omu mom ni mbra fifi down nyameke at least every week bia no me patrol no mo fan boy yan e ho ha no mo fan boy ho ba because omu die wo ado ano si ano e ma ukukrum na wo background bona e ya yemhye e say last time sa yo ha yo area ha ya na ma biba park kasa also betwa video ehu video prekuna so a obetwa wa ha nti aban ne mo yan na police for no mo nya ward area ha bi say na ekọ ne de ama ehu abonyen election ya meso metumi aka nti mo aban ne mo yan simple abusafo arahosam ya asie ewo fifi prat brono baako ya eno ewo eyegomua empatemu fifi mantemu ena motimu asemu o eyate anigisem kakra de fa COVID-19 yate no ho na sa anigisem wa yensa eya kan ni nyina na kwa akogina se enipa dodo won ho to wonom no edoso pa ena enipa no aduasan wotwe eya mpem aduasan wotwe ahanso aduononso 38,727 ena nyamencha de wom ho to wom wa Ghana memu na se ye nigisem kase e de mo man Ghana na mmom wono enanko anu nipa no hanu ne nkono ena won monya COVID-19 yibia Ghana yehura kwa akogina 41,212 na mpanyimfo kire mu se wo hwemu a enipa nkono bi so asanso wu won mo firi mu dia ka ho amene active cases no akwa akogina mpem mienu
ahenu ene aduoson 2270 eno eye active cases ne beka ne say yade a eda so ho no nipa dodo a won da so yade e wo Ghana ememu na Ghana Health Service adwumako no kire mu say seni padodo a ene won manya bidia ka ho ye 209 no aba beka ho no wo mo die no won mo fa ye July bosum nda na to so aduonu nwotwe e de bepem sana bosum nda na to so ensia e na won mo fa sa kesisi ene sa fei na wo mo die na ba beto dwa na seni eda ne da nyina ye komu de mamo na ye kohwe mantam ahodo a won mo do so seni e be ya wo be ye ne nyoma wa hyehye ne yie no ene sa bepepe ne ye bekono se ye kwankra mantam wo honom no die one more dasua dikai ewo COVID-19 yade hu akra nkuwa no ewo 20,585 empima duonu ahanum aduo watwe num 20,585 na Asante mantemu to sumienu COVID-19 no ye wompem du ahasa aduonu nwotwe 10,328 and of a western region atoye mantemu eto sumiensa enipa no ye mpemienu aha nwotwe ne 2,804 and of a poye mantemu womso to so 9 enipa na pemba ko aha nkono aduasa miensa 1,933 and a one more COVID-19 our eastern region na se yakwa central region finfi mantemu nso a enipa dodo a wakwate COVID-19 yade ibio hono eya pemba ko ahanso aduonu bako 1,721 cases ene wo honom bono east nsunie enipa no ahansia aduo watwe 9 684 ene wo COVID-19 wo honom from Mantemu voter region eya ahansia aduonu miensa 623 western north region atoyeti video Mantemu enipa wanya COVID-19 yade no eye nipa no ahanum aduosia enwotwe 568 ahanum aduosia nwotwe northern region etifido Mantemu one monko anu ya hanan aduonum 9 454 cases ene wo honom yankwa bono Mantemu nso ai enipa o COVID-19 yade bi wo hono eye nipa no ahanan aduasa nkono 439 ahafo Mantemu nso nie one mo ye 428 eye ahanan aduonu nwotwe upper east region etifido poye eye hanu aduo watwe mienu 282 oti Mantemu ye hanu no 9 204 upper west region eye aduo watwe nwotwe 88 ena fe ye kwa savannah region nso a enipa dodo a COVID-19 yade wakwati bia for one ho no eye aduosia mienu 62 ena fe north east region nso eye nipa no enkono wo mo de afiri tetenyina nipa nkono no wan wanya bie na ye bompa ye se menkono nim enkoso wantim wo se ne ba yi a COVID-19 yade no adokotafo ebetumi am yetu ase na sa COVID-19 yade ya eba ye hwe na bakwasam ene ne nkyerɛkyerɛ mu a kyesa China ema no na edi kan ho ya yade na di amanfo nya papa ya enya asam ketua emprempre ya enipa ya wodom enya yade ne bie ewo ya China ema ni mu no eye 84,712 empemu ade watwe enan ahanson ene edu emienu ena omanya yade ne bie na wodom yade no akuomo no eye empemu na ensia ene aduasa enan 4,634 woman na kofa yade iba yo na so sese ubu akonta na asa akonta buo no sade esi di ama bi no so nya no womo de no enye saa enete ano brase kakra kofa by China eman ya omokofa COVID-19 yade ede ba ye no emprempren ya yade Asem Beba Dabi kase bo ebremwin enkra eba etrese yade foforo bi asan so atiesi wonmo ebio na saa yade we ya atiasi wonmo no esi ewo aye Mongaria na Mongaria no ayo mobro no ba koso ya emprempren ya no gusu aye kasain wonmo atrese akewo bi amomukro kase aye banji mu no wonmo kira na tase yade bi a saa yade yi yade a anhwe yi a ebesan so atimi atete wonom sade nsue ye no saa na awia eno so ebeye na saa yade ya ye ka aye ho asem womo kira sa emmoa bi atese nkura kusie ene opuro abusuafo no ene de saa yade yi eba na aka ho bi ama owura ba ko bi
wonya yade ne bi wo honom ade komu Krobea ko ofran se eye bayunu mu ama wakwakowu e wo honom na yade ne saso no etisa COVID-19 yade ne pepepepepepepe ene se echiwa awobehya ase adew wo honom na ofi afei uja wonan na ofi wo saa ama sebre no babia yade no esiye no wo mode so ade ato wonom so samo bia mpia nko babia na sade yade no sunsu aso esitie no anhwe ya ebetimi atretre ama hofro bi so anya bia sebre omu ebodawuro se sa yade bia anhwe ya dati bia no ebetimi adi eye amanfo nya asem wei aka ho bi ama empanimfo ya onom hwe aye bidi aboa sade beye na yare ahodoɔ esi wo wiase afana nyina ombehwe esia no mekire World Health Organization WHO wo mo so aba amane sasa de yade no esitie no animanimu ya no asa sade esi kikakɔ no anhwe ya wo makontabuo mu no ebetime akwa akoduru ha mu abupan aduasa ama akwa akɔfo hawo ede aba ya animanimu ya no gusu aye kasayin China eman no bia yade no esi hodom no wo mo de so ato wonom so mpa ya ne yebo sa yade wei ensa so enkofo hawo ebia emfa emeto ewiase afana nyina eso yemfiri honom ani amfi ani enche ensuta circuit court wa hodom akwasetena na wadom asesen wawura bi ya worukwa kwadi bone ewo eye mpatam honom wonkonkoda eye adabampunachi emfie mienu enye mponkodwuma emfa emu aban ofirimu fi abone ade bone enya de a obedi biewo ewo kwan bia eso na okiremu a wade ne mfafuo bi ekosi eye pepem bi ewo eye Asante mampon ene eye ensuta kwantempon no so wo baabi ena wadmo ebokro no na kro no na omobo ye no musi pempem saa no saa bre no na enipa bi etwam ewo honom ena mobile phone megina baabi ena me kasa yi eye tekno ebie omoje ye edi free oniako ensem eno eda nchen a omanye anenko awo wowura bi so a wono so kra no wone de osonto mobile phone ibie ono so omoto se no so eje idiomo ebeje eye ne de ombeye ni bia na no ana eka ho bie na o kire sen saa atwene ya omokogina so edi eye ensemone no ukwa adwura ene Asante mampokwan no so a ehonum a ena ewo Afrikumasa na ukwa ehonum a ena wo na sanya mbransem odomo kire se ekoso ewo July abosumi ewo mu ne da na etoso bebe se edu baako mu wabra na abo anajo edu baako ena sanya mbransem ekoso na ose Benjamin Konadu woni owura baako oka no friend Zakaria ena omkodi sanya mbransem na wabra waso omoto saa pempon saa no ehyen na amanfo ewo mu no oduru wanum a ena ne omugina no ena omuyi eye bafo ya umia so se opresi na tese abie opresi na asa ka atom potoka se beka se jack knife ni bie ena odi si won so se niema ekutu omo no wonom mfamra ena omoje saa mobile phone migina baabi ena me kase ne koba ne saa no wo se de na wo kan eye Benjamin Konadu won de wotupia afa jan ema wonom so omudi omo se anya mbransam no omo ye se da bi asasem no ano odin ti waso mko yi aposifo asutire enti ASP Chei Sapon yene no atwetwen nkomo adefa ho wono no ye posi commander ewo empatam honom ena wode etu edwasen eye August busumi ni da na toso emienu ena ewura mu bi ebeye saa complain no ede ema wonom na hwemu omo ye no ena koda di se Benjamin Konadu mobile phone na ayira no akwakodi no honom ye hwemu a womde na akwakodi na court a enei court asese onkoda da bamprachi enye mponkodwuma ofirimu fi abone ade bone no enya ade a obeye bie wo wie adesemamba ensama ye boaboa no se kasebo ye de besomu awiabresa Asem Beba Dabi kasebo no na wie ye enyina danie ye fast da piesie amakwame ageni mboaten wo boa ye bi ena ode ne ho nana kwadwo apia kapreman kakosu ye di birthdays nkanenka nepie enso ode wono no baba nenim wano so boa yen semufo panin ayo fa John entry boss yakon ono kra de wadwane wanye romantic akokrasi akosu birthday ni wadwane wano no mo boa yen e ma nsem yetimi adebremo ya frame nana kwasi wusu echon meni birthday girl papa bi akosia ejiwa kwadi akosu ane me good wate nana kwan be na abefa so aye ni good akosia kama ye nyina me ye ni good papa kama ye nya ho adansefo mo ye ho adansefo sese GM se me mfa ne mra okay
director say me mfa ne mra okay ɛna ɛba ne yi mo from say Heba plus 4 say me mfa ne mra okay me ya me hene na na kwa kutwumasi bomfa hene nka bomu hene wase me mfa ne mra sɛ kan wo de na Krobea Yaw Asante so we say gumasum say me mfa akosua kan wo de kan wo de bebrebe a me ye nyina achi wo nye wan kasa wo nye hwe enti wo be ye dai na say me nwane editor adwane wo be ye dai kan wo de me na me lead no dabi wan kasa me lead na kwa director ho no wan kasa kan wo de wo be ye dai jataba ye be ye dai okay enti akosua your mau happy birthday nyankopon o yira no why onko so yira wo na onto nkwanem oma onibi so noso masa menhye bo a wontumi menhye bo metimi ayo wontumi enya director wagima this way ya on OTEC FM director enyo no wagima this way ya on kwaje wade wagima this way kwaje wade me see nya see one GM wagima this way enya display yes okay mumbo enti happy birthday to Akosua Jewa Kodie Papebi yadamwase etiefo wei eye Asem Beba Dabi kase ye bobema no ena ye course no awie ensem hodoa egu bema ne so ne yakofa na yede abesom no ba fidire na heya na meba hello your friend is of mama na Hayford me yen century me say actress and then you ma hodo pii ekeka ho and na madwuma denti mapo me den ho hia me papa na se bad mapo me den ho dia eno ane Jefax mixture bonje Jefax mixture nti minisisi yare bia eye so flexible baby awo beto afa bia mitimi jina pabo atenten so just say Jefax mama your best mu ankasa mini abema ebema wo so wa ye be mama pa senti a meji Jefax mixture tumpre ko pani say eduro no hote ye de afa abefu nimdie kwan so eni fidie won suom e na ye ne friendship kroje ye no nti ma ye resade eno wane Jefax mixture edure wo benya bi wo drugstore eni herbal store bi e be na momitie enye ma penfo oba a o ma kwala no fo ana kwala onyanya enfie dumie Jefax mixture pa Yediaba Prekese natural ginger drink papa no ne yediaba no we natural no sugar no preservative boost immune system angasa ade ye ne ye Prekese yenim ya yenim se ye niema pi manipadua ene ewo na aka bomo aye Prekese natural ginger drink ena kakedro dasie enti se wonom a unya atenka no ankasa ye kan yi so no eye non alcoholic enyensa ebro chese onum drink nso na we ye ho aduro eye mampani ni nkwada nyina Prekese natural ginger drink eye Jonyan Enterprise Agro Food Processing for Sanu adwuma ena Food and Drugs Authority FDA should on stamp watim so ubenya bi ato e opankrono main market ma bena SDN no to kusiano Mommere House Asorin Kwanta Bokrom Estate Grace Adom Provision Store opposite Domano Lotto Agent Bia Ebe Moro Market Tafunhia Sukumase Documents Business Center Masi Etimetim JHS School Kate Provision Store Tafo 4 miles Market Store no se open do support to oba insure from security point on sa ebekabi for 0547 503 147 and 0243 737-664. Prekese natural ginger drink. The drink for strength and vitality. Yes, Mujumadi ni Shasie. Mama hanya kum. Yadamwase. Say the Men Club of Ghana. Ya how ni na atwocha. Enhwehwe mo amodesha mensasa menkoye no. Ghana fo nya jatum. Se free na kwadie. Adu papa epo me agina na so. Ene Zipman capsule. Panyai. Wo ga ti dene. Enu ni adura. Solak Herbal Clinic akofa ba. Amani pa nyina jatum. Se Zipman capsules. Bema won't be nyina na so maduma ye. Bema ni sisi ye ne ya. Enu ni adu papa epo ama wade aso se twan. Zipman capsules. Nemo monkai so bia only 18 years enum Zipman capsules oba enso gugu no ane enkabone ewo ne hu no onum solak mesha na yiram kra bema enso gugu baby na enso free baby ho ba no unya solak mesha ebetu ni nyina ase ama oba wafa yefo oba omanofo ana sakoda oni mfie dumie no enso num solak mesha ibi solak herbal shop ewa eja market omoni car park ne enedi hwane mu ana KNG ewo mrum atufonko solak herbal clinic ewa kentekro no omoni shelf filling station no enedi hwane
mu anafre 0245 616028 Clubman capsules panyai what is Never be my betting so mammy. The wood ointment. Kama papa. The wood ointment with the true via. When baby and ya a bedroom from Queer African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award winner Asem Yakin. A queer for our quo fuma banu wabre. A fra for our quo epo abano wabre. A dready for our quo juma banu wabre. A dropper for our ye gears ya drive wa na wabre. A fitter for mason for Ubiasa Sabro Hano. Make a wine. Would you review now with the wood ointment to cheer? Ubehuda obeda. Mirror, maybe come Mrs. Nimico to Jenina. Was this in Pody and Yon Abeka? Maybe coach you now you want them. The wood ointment. Our pharmacist herb and chemical shops. Titu, King's Walk Herba, Okaishi, Dodua, the Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers is 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchina Beko. My dear, yes, it is. And then mammy miss out. Meaning so dumb a pan. Now, I may soup and pan. I'm in one down. I'm in common deck. Meso the dika pie over there. There would be mona soap and mona cream. Yes, my fair me da say. Na maybe the emotion subayansa. Hey, Debbie, maybe I'm sure skin I fancy. I sacred my show sumban. And what can you say, dear? Many mona soap, any mona cream, and every wool. Said the mona soap, Timmy skin rashes in your crop. Na you pump and finipa home. No mona cream, Timmy sap proper whoa. I'm a chimney for broom. A masking I am saying, yes, I have boko, sabo fradiano. Oh, does he say the mini jam? Baby, what's some of the mona cream says you know? Maybe hey, mona soap and mona cream. Nane bonson ya dinner busu idea. Any hofeno, Mamma Busuamo. And I miss my dose. Omafo here, mona soap and mona cream. And Fred at the Herbal Center 020-813-0790 and 024-6595-256. FD Ashusha Sa Ejedi Enkrato Imu Adia to Muse Eye. Sama you obey. My pomu di beko here. Na 21st clinic. What 21st clinic dear? Esuna fidia de yenhwehwemu. Ena esuna fidia ye de sayade. Ye wo emfidie ni nrupa. Ye de sayade o haw bia ni atri. Akoma yade. Efikyire yade. Ahohwehye wo sisi. Wo to asentini atwetwenwo. Ye funu awo ne enam nsensem. 21st clinic. Ye twa scan. Ye yemogya mu hyehyemu. Afeti esumasem. Se wanti woni pedua na ase a. Wonte ayaresa ase. Esono se wa ahoden. Ena esono se wa apomuden. Yare bia woni efire. Enti enum aduru abra wonim yare no kofa bai. Ena da ho no. 21st clinic wo branches bebre. Wo Kumasi. Uba 21st clinic wo Ahwia. Omone Ahwia Total Filling Station nedi animhwe a eben Alpha Radio. Accra, ye wo Domi Market. Heavy do dynamo a. Ye nkrabata binsu wo BA. Any seshi. Frey wo 0540 311 311 0540 311 311 and www.21stclinic.com. 21st clinic ana. Ye wo krom. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Hello? Hello? Asem Beba Dabi. Hello? Yeah, good evening. What's up over there? But I didn't know what's on the phone to make my earphones. Okay. Didn't know what's on the phone to my earphones. Your number, yeah. Okay. What's the name? All right. This way, you know why? Asem Beba Dabi. Hello? Hello? Unim sir, this is my capital picture. Unim sir, I will report you to the police. Yeah, report to listen, man, we are in a social media, right? Yeah. Anything can happen. Yeah, who come out with this? Number now send it. Number now send it was not the same number for the picture amount. The same number for the amount. The same number now send it. Okay, yo. But hello? Yeah, hello. Yeah, so the police come at to see I'm going to do kids to a police black. Meet me. Let's show you answer.
course I'm on. What's that? I know. You will be Jimmy for papa. I will take you on. Miss we are stupid. Now make your answer. We are Jimmy. Check all picture be what we photos. You have the right to call me. Now, we are sending you photos. For me, there. We are sending you photos. I don't know can the months and be photos. Yo, and then for me home. Missy, I don't know can the months. Hey, now what Jimmy's are? Let's go. Me call we refuse here. Me okay, all right. You be whom human being. I am 102.9 FM. Referee, you say whom human being region from? I have told you that I am a fancy. Yes. From where? I am a Ghanaian. That please. Listen to what I am telling you. What is your father's name? It doesn't matter. Oh, it matter for me. Because I don't know me, I don't know you. Are you not a Ghanaian? You will not be Ghanaian. Good, I am a Ghanaian. You are from where town? I have told you, I'm just coming from Accra. Yes, you be lies of. Tell me. We are so we are Kotompona Braba and we. Machada macho film. What is your problem? Nyanya make a few and so. Yana can tell you got a crab. I try to tempt the man of God. Kai. Now me a man of Satan. Look. I'm you are talking to a reverend minister. And if you don't take time, I'll try to work on you. That will lead you to your doom. You give me some OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Wasana baby. Nasi musubi na kaya minyami beye fi musuyimo. Wayana jawasi bwanyo. Wasana baby. Wasana baby. Nyami. Nasara wabi na kaya minyami beye frara woyi. Wasana baby. Wasana baby. Nyami. Yeno na mampara Waine ya jawo. OTEC 102.9 FM. Awade dana bete nasema yeye. Akenda kitaje babu siasi. Wonya nusumu yeka yo. Ano na kawama. OTEC 102.9 FM. When you mean you go to Trubon, so bad, you are ready. Ogun tedi afọ ọyọ ọdún máa ń kọ́ máa ẹni yàn kó fọ́ ọkọ mi àtàsí wa ogun mi nyàmí ẹ̀ n'ogun ayé nsúpọ̀ wọ́n nyàmí ẹ̀ náà wà ní yàmí àmọ̀ nsọ́ mo rí nyàmí ẹ̀ wútò ìṣó náà bọ̀ ẹ̀yà ọ̀sùn nyàmí ẹ̀ wọ́n nù ẹ̀fẹ̀ yẹ ẹ̀já dùn ọ̀nù ẹ̀fẹ̀ mú ẹ̀ dàsíbẹ̀ yẹ bàbá dùn ọ̀nù ẹ̀fẹ̀ mú ẹ̀ ẹni yàn kó fọ́ ní ẹ̀wẹ̀ nù ẹ̀fẹ̀ mú yẹ ẹ̀já dùn ọ̀nù ẹ̀fẹ̀ mú ẹ̀ dàsíbẹ̀ ane nyami oya die ye radie wacha sunyami ewe no efemo oduma kuma nyami usaye ye OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi.
Asem Beba Dabi. Me did the Krobea Nana Yaw Asante. Shannon so. Yeah, the dada noa. Sa pepe. Me say a yadisia. Esaya. OTEC 102.9 FM. Positiada. Don't ekosi no me saso. Ene me ne ma bega fonhia. Ewo Asem Beba Dabi. E dwumadi fofora. Aba na betna. Ewo OTEC 102.9 FM so. Ene me hia. Na dia me did the Krobea Nana Yaw Asante. Shannon so. Yeah, the dada noa. Sa pepe. Me say a yadisia. Esaya de. If you do that, positiada. Don't ekosi no me saso. Ene me ne ma bega fonhia. Ewo Asem Beba Dabi. E dwumadi fofora. Aba na betna. Ewo OTEC 102.9 FM. Bebrebe nipa ye prepare nyina no. Emfa ye nkosi baabia. Da se boa ye bedane agya. Enipa bebra. Efra nopa. Awia obehwe beduru anwumre no oni wiase bio. Afedia wo bre ye na wo prepare ye nyina no na ye kwa. Ayenyambia hwan na wiase. Waya wela wode wono ankasa ni dia bamda. Ebinsi da. Enti eno kire pa pefese nipa ye bremo obidi. Sa pepepe de ti o. Ewiase abrabo yi ye beba be ware wa asase so. Ye benya kunu, ye benya yere. Ye benya ma epie frim. Nenso se wo kwa. Enya de se wonu mu bia beka ho a wonom ne wo beko. Wo kaya wo bepre na wato. Adani a wo besisie. Ni nyina no emu bia ni honom ebeka ho ebeko. Enti ahoya bebrebe eni kan bebrebe konkonsa ne yesi bebrebe enya de se betumi de wakosi baabia ade ba ko esefata se nipa yire ne ho na woye eni se wode bre na di wo bre ne so abanu bi na we ni bia da se bo abeda ne agya enti so wode ya ye di bi aba awia yama yenyina yahu ya hia aha ya 102.9 FM aha yo OTEC FM so awia ya hia de Asem Beba Dabi dwumadie no obesom na dwumadie isane ya da ne da ye kan de kire mo na ya adesua sabre kro na amuo no san so ya de kire enti awia ya hia yi hyanen so se ye besua de ne asan kire ye ho ade Eboja beba. Entidia wo ye bia tobo atwate. Empepre homfa ye nkosi hwe. Awie ye sumu o. Na wo koye YouTube ne so adwumadie ne demu live enso wodo. Ye wo be ye ne se wo be kwa akohwe. Na wo de wa subscribe to your page no. Eno bebo amada ne da ye videos ne ye pictures ayede nam no. Wo de wani krotua wisi besem bi. Na wadwen kire bia wo no wato ama ne ye ndo ama yaje. Anyanyam bia mi busasa ye wo free wo ma me ye mba asase so no. Na sika hye wo nsam ana. Se na sika hye wo sam ade ne mpepre ho se wo pre na wenye. Enam sika ntempenti sabre ya ye ka sei enibre na aba enuanom so. Enam sika ntio inua ne pese wo kuni nua no se be ya sika ni nyina beba bedi na bam. Enam sika ni brenti onua kochi nua to watwa ne kon wayi ni hoho wayi na koma watene tachirama watene bema tene baka ho de ko eye sika ni brenti o enti adenti na de ye prayer pay ye beda ne agya na ya yire ye ho a ye diewu o ma ye nto ye mboase wate enne sabre ya ka se hwaba ya no enam sika ntio sei sani amanfo yusu ne rough nyasam ketwa we kobo na we yakobo wono mo bobɔ ne rough sebe ya wo benya sika ntia o enti se wo se wo ho a ne kodrum pempenso bi a se me mawe oba de achia me awe akrampofo awe na se jataba behu no so obeware wa ye betu ne fo so onware wa na
Funsusuma yam prayer. Say nam iPhone kakenti. Mobile phone iPhone Pro yibinti. 11 Pro nti. Na wako bana hem. Wonim se nipa kro na nneoma wodi gu ni mu o. Wode kwaje iPhone 11 Pro. Mama yamma yanimre na nese wowu na woda hwa iPhone 11 Pro no onfanko me de Krobea nana Yaw Asante sabre ya ye ka say ukoye YouTube ne so a dwumadie no edamu live ewo ye YouTube ne so na enawie free mind ewo pechi number 2 do ena watonkra e de aba ye YouTube ne so na wo kire se nana ya Krobea Asante enawie I check you rough anyanyambia wo wudwumadi a ya wode ba no ho eya ye ntumi nyai wutie free say enuoma hodo a ya na ehihye no akora eya ne doso ene mamenchia me maame adwoa moa pechi number 2 fo nyina no na wonu nyina ehwe live say ti onyankopon hyira mo ene da madwempa ene mo ne pa mo de ba Antonio Ponso nie ene wo se Asem Beba Dabi na say mo shatter the whole world say yentie mo da krokra na yentumi Antonio Ponie meme wa Argentina ena meto sankra wei na me de brew Abdul Fosu Malik Mufti ene wo se na ya Krobea Asante yemfa aseda ema Allah say ene day wama yen this wonderful day nyankopon hyira mo pa na mo fire nso ena chasedu watch us na ya Krobea Asante ene mayenchiache DJ Margarito Moro market for yenso ya bade mu wa ha ena sabre ya ye ka say ye hwedwumadie ne live awuja ke de lali ena wo se na me nso me hwebu free brekum na nyasem ketwa se ne brekumfo yenso ya gemu atom no yankopon hyira mo da kokora yankohwem wo YouTube ne so a na ye ho keka ye akrada na ya Krobea Asante awie mayama ho ha o na keo ena me nso ye frɛ me comfort abu me nso me hwɛ ofri akwatia life wo kwa me fosu ɛhɔ no wo nana wono nso mfa ani agrokra me kunu no na wo filu pa afei Hubert Mensa Mike Hubert wo United Kingdom and watch us my boss awiai ma menchiachia wo na ye na wase ne de da fantastic job a woni wa pamfo mo babram bobo de ma ye awie nso ye samu akwa babio frisa ya sign so ahia afei Mustafa Sayid nsunie ene wose na ya Krobea Asante ena awie mien chiachia wo na ye kekanye ho ka kire wo se nyankopon hyira pa wate me papa Sayid kese ene anti meri me maame na wono mfo ani agro ena kwadwo pon nsunie wose na I'm watching you live se me wasu eboa ena me hwew me ne sister Sarah me wife na yemfo ani agro ye da wase pa ne da wontete ene enkyerɛkyerɛ a wode ba na wode ba besom akrampofo akwaba ya nya Krobea umpom te sɛ nyame adom na nso nyame adom ami bosome nwɔtwi ne da ɛtɔso edu baako ene ne sɛ wohwɛ baabi a enioma keka kɔno a Yehowa ya adom a saa bre yi a abato komisa no awie ne dintwire yi de kia ne ke December bosome ni mu Ghana yebeto aba abato beba seya ya na enioma ehu enioma ano ohye enioma ohwa untumi nhwe eni sisi one ebi ye entokwa ya na ekoso na anu ada enkrankwanta menka bi nhyem mintie ayi woduefo no mo kase eboso a yese entokwa kyerefo bi ama ne homene so amenam so obi kura na mu ahre ne nkwa ka ya hyehye enipa eprepra ni nyina ne se MPP ene NDC ena akrahye entimitena asidi na mehwe empo abatuo dintire ya na ya atwire sane ya wobeti hey wobeti yesi nipa bi akeka won ho o sei na ekoso no eto de bia ya na mebusa me ho se enti anyanyam bia sa mabunu a yede wonom kɔ ema wonom kokodi sa adwuma no eya asebe onom dwene ekɔ akiri ansana onom akoye sa ade no ana ena aposo betia me na so aka kire me se wosoafo yi ewo MPP amamuom papa yi wo yobi a wo ye MPP ni ba mapa papa na tufo bi enti odi etamutwiku mo ma yentie papa na futuo ni nwie
niemra. Honestly, entokwa isi wo Ghana nyina na amansan ni nyina nye obi ana dibo. Eniema mienu ohia any politicians. Asem ba ko abeka OTEC remaso no chensi kan. I want to tell you, do your politics well. Don't let politicians deceive you. Muhu yesi ye wono wani eji echinji ayen ko ntoko. Ye wi aye frustra ko numti nam ne ewe. Mo ana moko. Me catch them on Okwari. There are people here. Enne omuhumia omusi omutiase. Osafumafo o himfa enye MPP. Ninu akuma ajemafo o NDC. Shelia Ite o NDC no a minister. Ninu Penny Professor Ite o MPP. NDC lawyer Larry Ajeti o NDC. Ne papa wakabebi Peter Lajeti o MPP. Samuel Jinapo o himfa o MPP. Ninu Penny John Jinapo o NDC. Mi amigina hai. Mi o MPP. Ninu Penny Kamara o he o NDC. Ye fie ye dako. Mona mbe dako. Mi matina mi gina o me catch them one. Mi who opposition dawo. Me party MPP a co-opposition. But me dey me co-opposition. Because NDC wo power me didi. Kamara me kono ho ma mi score be ma me. Enne me wo party me wo power. Bibi hia na obe frɛ me. Ye kasa da na ma who opposition no. Enti mondwin mayem ma party enne mayem. That's the way to. Very good. Papa yi oye minister. Ye frɛ no Sadiq Abubakar. Wasom and wɔsɛn som ɛna ɔkasa asɛm wei ɛde kyerɛ enipa saa bere yi a yɛkasa me ni me nua bi nka firi sɛ me wɔ party A ɛna me nua ne wɔ party B enti me party A me panyini ne kɔka asɛm wei ɛna me nua ne sɛ wɔnte aseɛ ɛna me nim yɛnu sesafo aso saa bere yɛ ntɛm wate ɛnam amanyɔtɛm nti sɛ abatoɔ brɛ ɛɛba beduru so sɛ yi a unim se ye wo enkrofo a wonom de wotumi hyada fato won ho so se wonom boaboa emabunu woni akosua matwa adwuman ye boa wonom ano na se bia wo ye MPB wo ye politician bi na wo pesa mabunu yi bi di akoye basabasa e wo mpesua so a no a supply e de ama wo na busa ho se nipa no a wo koye sa rough work no e de ama no se wo pra se wo kokogye wani so se bia owuo ene beba mu a saa panyini no ubehu ne wan bio emprempren ya ye kasa ye ne onipa no bebre a enam amanyosem so nti no wonu aprepra egu demo enipa bebre akadem enipa bebre ani afira obi ntumi nante ye twa obi nsa obi anya mark eda ne nipadua ne ho enam sebe amanyosem nti na ye ka ena wanti ase adenti na ye ka mahama asem na so ma menka no omo de afe so adenti na ye ka akufu ado asem na so ma yenka no omo de afe so ebewie kire no na nipa afam awu hwe papa we MPP ni o ose wono ne party kura call opposition no wono no oda so wo power wono nko a because amanyofo na dream watia to the extent to say se menua na nampofo na se me kwa party A na mama na nampofo nso akọ party B eye dan ya ye party any party B ne de emu baako na beba power enti se me wo power ampofo opposition mehwe no sampofo ba power na me bo opposition a wono nso behwe me munsantie minister de bio muntie ne bio honestly entokwa esi wo Ghana nyina na amansan ni nyina nye obi ana de bawo eniema mienu ohia any politicians Asem ba ko abeka OTEC remaso no chensi kan. I want to tell you, do your politics well. Don't let politicians deceive you. Muhu yesi ye wono wani eji echinji ayen ko ntoko. Ye wi aye frustra ko numti nam ne ewe. Mo ana moko. Me catch them on Okwari. There are people here. Enne omuhumia omusi omutiase. Osafumafo o himfa enye MPP. Ninu akuma ajemafo o NDC. Shelia Ite o NDC no a minister. Ninu Penny Professor Ite o MPP. NDC lawyer Larry Ajeti o NDC. Ne papa wakabebi Peter Lajeti o MPP. Samuel Jinapo o himfa o MPP. Ninu Penny John Jinapo o NDC. Mi amigina hai. Mi o MPP. Ninu Penny Kamara o NDC. Ye fie ye dako.
na mbeda kom me matina me gina me catch na manoko me who opposition dawo me party MPP a co-opposition but me dey me co-opposition because NDC wo power me didi Kamara me kono homa mi score be mame enne me wo part me wo power bibi hia na obe frɛ me ye kasa da na ma hu opposition no enti mondwin mayem ma party very good enti monwene Ghana fo mo maye nwene owura Boniface na se mo wode tu dwane ampofo fire Krobea unim asem ni modu na ni kasa ni nyina wiye no na me de kasa mo no osinti munya den monwene so think yes ensema okan ni nyina do odi be wiye no eno ne asem a emu oduru no Asem Beba Dabi na ohwe ni pa obubo mu nyina din no a na wa obi abefa wo no a na ahwefi a wo frim dedi kan safumafo reality hwan ginapo hwan we wa ha wo ha no wo fie hwan na wo baabi obi efie na wo frim no obi anim no de anim wan se mu fie fo de mu ya basabasafo ye be fa wa koye nkwasesem and no na say think dene wasi mu fie ho de ye no kasa o but me analysis na meye wa ma efie bie mu nkofo efiri mu we position na we ye minister na we ye we enti wo de fie be na wo firim wo de wo fie firim wan se basabasa fo nkoa na wo ho enti ye hia kwasiafo a ni ya be fawo ni akoma 5 series ni am 50 Ghana for 4 years think che Krobea undo NDC nchema ma yire ne ma wo no MPP enchen Akufo-Addo ne mawo what is it Mahama Bande Akufo-Addo be akoda Dabi so we opposition we fence power on say tembia manofo no epese wo mo ye sebi mu ye madwen say o mo de 50 Ghana 10 Ghana 1000 Ghana and the benwi ni mo no mu ntime be deep Ghana so bie mu da because wono otimi wono a ye bu ye twa onan ye twa wonsa ye tu ani na ne ba ko investor abrochire by next 4 years na ne ba stand the presidential candidate na o kwasempe ya o san kodinachi na o san ko to bo see yet we dina ho ye jeje na o di jeje chi na o kontokwa na o ye wei say jeje back to school obe wie obe stand obe parliamentary or parliament o he na wote entokwa okun ye nyina he na wote entokwa okun yo o jeje ni Akufo-Addo nka o wo monka ene say na titie efie nwotwe nie a wodi amanyosemachi no say na wabra boasesa hwe wo mo so ma no say na obagoduro o de toto ho ana enti enye me nwanwa say ya be say tina Ghana ha Akufo-Addo papa no e de no nya mampani yo ya tina Ghana ha wa ye the party sem ya ye say ye du echi ye de ye mbo ye bra ye me ye ni nkode ye wo ho e hwe de ye wo no se keto akora na ketewese ye nhyem kina ya tina wa na Akufo-Addo akosku a ne papa wuye wasaba be president wo da so totobo wo da so nwene kenten yo o ye botofo wo de what to bo sam obi akwa brochire wakoye law wakosku wabedi minister for defense justice and hwan wababa ye president wo da so tobo what does to bo what got to bo mo omampani Mahama no ya assembly member wabaye communication minister wabaye vice president wabaye president wasambe presidential candidate what does to bo botofo what they say unko wonimu da onwene you don't think that's the last word you don't think sure eti wo ni hia wo fio for now because model mono ya ye mo say enya dia mo ba be wo aseme ma kwento ma da because munye obi ko fali post obi ba be ti adios wait sia uko po be akoya aseme ma ya wait akwa we efie we mu nipa you don't think sure eti Krobea dia meme ka kire ye nuanom nyina ne say yen sese ya dwene ne yen kai hu say ye fight for obi ne salary a okogie ne ex gracia bi a okogie
democracy doesn't mean say women ne wonya even say confrontation ye be kasa madwin na mechire wadwin na chire enye ma enye nsekan because wo no sa man ma wo pay na akoto ye no ma wo pay me ma instances bi ma mi bi kodi ndi search wo stadium ma mi ni bubu hwi yo sisi be hwe pan pod gu ye ma mi no ma ye ho de bia say o ma yina ma o kai fi dem o tie anwoma side ho me kai amanfo ye a omo abekwai MPP ye rally anwaka bi kotu fam hudu nipa bebre wu ye no abusafo no say na omo de aye omo na yanti he ya ma mi ya free SHS what chef yi ba boss by one for pictures wa ma office onare ne wo kire no oba office ya ekomo no yanti ya etuo tokon in this office no obi ba hey owu ye abusafo no when na betam ebi makotena Frasta House when na betam ebi makotena even NDC national headquarters of corporate okra ni ndi omoka ne badi ne kra wa man kwamu nso bio ne badi ne bawo wawu ye kuno abusani ben ya be fare kra party office say ye ko tranika Asem Beba Dabi asu ya hwe nipa no hwe nipa asoasia sometime ago say last 4 years 8 years MPP before aswasi ntokwa ebimo etei wawu akọ enipa no a wokọ wuye no ene onu kran ya takoto tia no a obafie no akọje for ifense mu kan say esgaje ne say yes na kase no aje wakọje what does it aswasi dan kitinkiti mu ya da so tim onu akosi dan ewo Razako akoto wotim asu we kum what does akoto bo onwene you don't think okay so ati yetiti ba bia ye hwe fie na dai ye ne film no ye hwe ye maame ye hwe papa ye hwe nuanom ye hwe be ye standard no be be use ye say masa wo Independence Day 6 March oba Kojina Park so wachi bi 6 March oba be ne Kojina Park so kwa machi bi okay na me oba fam say me de eduru abototo a me nkoto na me menje 1000 Ghana na wo busumi bia ye ntu aka 120 million 250 million. Oh, Sabefia, yes, I'm out 400 million, 4 million for S Gracia. No, I will never do that. Now, my sister, day, margin, Metobano, Abatono, a woman trim, and Yabutum. Okay. Mo, may I say, at your for way a year academic exercise. And now, me pesa yejo. Share Ghana ho. So lucky. A radinya ankopon, and na ayadom. Sasem we ya making. I'm trying to choose my words very, very carefully. Ewurade nyankropon na aya dom. Ya sabre ya ye ka say coronavirus abesinse ewiem ewo wiase nyina. Nanka abatuo we wa ho enke mu ohye. I'm telling you. Sa 2020 abawe anke mu ohye. Yemfa sedama corona abesinse ewiem. Enkanam politicians na ankasa won wo se emu ohyi no enka ne yere ene ne ma obesoa won mu nyina fri Ghana e de won mu akogu aburukyire se jatom a ono politician no police ni soja ni e bo ne ho ban ne yere ne ma mo bekọ akoto ahye won so won fi a o de won mu kwa aburukyire nti bibia ni hobio wo a wo dwe ho enti wo hye akire na wo ye yodom na ya na eyama reho e kamekra ani misunsum se nemre mabuna aba se wunya ka kire ne pe hey beje 1000 Ghana beje 2000 Ghana Ghana boys mumfa moto munye pum na monko senioma ampaniampa ni nuane ampa na won mu di so ana me ho mfa me ntime mpese me fa yakese na won mu di so ya wonu monko na wo kwa akoye wankasa wadwene wo ho wadwene wabusua ho eya sa politician na wo ba be ye sa de a kire no hwe na busuam hwe ne ma eba ya wo ye sa kura wo wini ya wo kọ ye no anyanyam bia wo frɛ na wo fa anyanyam bia wo frɛ no a ofa open nyuma de ama na busuafo no wo wape bi e de amaw enti adenti na wo unlimited resources na wo no make good use of your limited resources. So wo 1 cedi, wo 2 cedi. Na onim se wo kogina kaya yomu. Onim se wo ko Dr. Mensa. Onim se wo ko nkran market bi.
ukọ sunwane market bi ukọ sa hwedwina se market ene beboa wa mwatumi anya mfaso e de free sa wan Ghana ne so ade ntina wonye na wo de wadwen to politician ne so wo de ahwa small boys ya wo no didi atem e wo radio so yi hwa small boys yi didi atem e wo radio so yi sei hwa wo no mo se ne wo no mu afu ayan kakraka se woni matenie na utumi dimpanyimfo atem yie wo de dinatem ni atola cruiser they are bulletproof ni atama na wo dem that is Ghana for you obeka as a politician no abegina radio so wo TV so na ye hey na host radio for hypocrisy nti radio for nyatwom fonkwa o nyatwom memeka ho radio for ye nyatwom adom bone wo radio for trim adwem fi hey wa bone mnim hey wabwa wo wie ya wone na ekwa akopɛ baabi akotwa club wo kwa wie ponchi any light soup no mo de atwa club why na ka kire o say na nado danko akufu ado one mahama omonka why na ka kire o enti se wo ye party supporter now wo from o se me yan PP ni we ye NDC ni enti me ne nkasa master you don't think as the minister said you don't think 1 minute you have shallow mind why do you know eswa ketekete te sa akokwa no Asem Beba Dabi why na ka kire o say dombuadu woni asie du nkatia general mosquito why na ka kire o say wono nka obekwa akohia radio so TV so newspaper bi mu no matoto ayampia poto no mo de atwene ho owie ya wo mo kwa akopɛ coffee shop bi no makotena fa wono mo ho adwen sa nipa no a wo kokko akotwe ase kan de aboa no hwenema hwenabusua sa wakwa nabusua ni nya baabi nsi ya wa wo koto aboa no obefa ase kokosie o de sa asem ya ye kan wa ho opa ma yemia homantum na yenka se wa enam party bi so wakwa ahohiahia bi mu se wapira wo de hie bi akonya wuo na yemfi mo wo betensem anka manfo beka e wo radio yi so enka manfo beka nsem papa nanso Ghana yuntu ya hofo oba de achia me academic exercise fire akra me da se ye be chia ye tiefo nyina akra Krobea Asante kotokosi obanyansani yebunu be ni enka na sem obia betufu a osutu ho fobi na ne yamusa ye ho se asem a ye kan se base ye kodi atiti asem na minister be na ya na ne baka ho ana minister oniba omampani oniba MP no oniba ye misa se ye boabo ye ho ano ne yakoko ye kodi se atiti asem no a ye musa se onom no omo ma wo hen ana sabe wo mu nyina wo mu yakrawa o mu nima we ni ade a wo se edikan bi sa se ye kokko ama Krobea Asante kotokosi se odihye anko a akwo adwane endi se wo ye kokko ama MP na ne banka ho ne wo fa ase nka ho na yen ne ye kokko a na ntokwa ne ye kokko na so fa so ne sei ye dwen se yen adwen ben ene ye dwen de kokko sa ndokwa do on die ni fie enipa ni wa na ne se nipa wo ho na sebe wo mo de enye wo mo ne kon sa wo mo de a yen ne ye de sebe ye kon sa ye yen kokko ni yen kowu yen kokko ni emechi yen kogum yen kokko na wo no de ne made o mo ntina baabi na o mo njuju wo mo ho ana we ni asem a wo se edika bi sa efi na kropani bia fa telephone fra wo se besene ema yenko na yenko ye gitira asem ana yenko ko enyi bibia busani se bajo oba no wo wei wo faase no wo wei unua na wodi wachi no wo hefa se wonu ni anka ho dia men soso menko mo no to meka ho efi se wonu so ye nipa te se me a ye twa me ho a emoja beba die be ntini ye tena ho ma wo mo di wo musika ne toyen utie wo wure ya na wo kasa ya ona bo na wo se wo hia o je se no we kura party se dia asem ya minister kai nana ka kire me se so bi be fra o se fatuo fa se kan fa agyan fa ba me yenko na yemfa nkobo ban ana yenko akokunto kwa kire se wo ye hiani kire se ekom dew nyame na me kan MP no kasa o no minister ne kasa o kan ye no o ka o se wo hia endi hia wa ye me fra o se be se ne ko ne kobo
your friend say you home by you no kura so minister ba no ono says can one fanya hwe yema yi mu kura sikafo mu hwan ba yema yi mu de kumase yakura no sikafo mu wo mu no hwan ma e na akwakofa ne se onko di saa de we ati enti bia bi obi be fa telephone afro se be sem yen ko di saa atitu asem bia no odi ka tire se wo ye o hie ni o ton enti so de be sem yen ko efi se yen fa sikafo ma e na yes ade no nemo ye de hiafo ma okay enti sa na tie de wo ye hie ni wodi ka didi watem enti wo asem bia ka che ne se sente sa ade a ono so mfa ne ma ne wo fa ase wo nuanom e meka wo ho na mu nyina mo nkọ na mo nkọ ko ne nyina ye pepati ni yi simple wan fa ma wonso enko mawie me da say oba de achia me we eye small academic exercise bi na me pese ye na ye di bie enipani na ye di bie enipa sum se wodi enimu a ye mpaase ma o de mo ankasa kra no party ma eye se obi a be ye party ba me meto aba baabi a metoma ba kro no ewo mitrim enti se December no enya so na abato bre no enya duru na me fa me voters ID na anu ayeye makwaya me dio me fa na me de ko me polling center me kwaje paper no na me hwe wo mo ewo so na ma ya analysis why ne betumi aboa na mato abande ama no hwemra hye bedwafo de yi ana anu ya MPP fo de yi omukoye look at money swine sani esika eflow ye eye ye ni ankasa ye mpotamo ye nuano mo aye de wono te ene koyi sa mpanyimfo no o hwe sika ye tui aye de ma wono enye won conscience enye wono mo adwen ena yato ana yato wono mo aton sawati ase ono mo aton ye de ma the highest bidder de na ni sika mo odu ene ye ton adwen no ene ye de ma no anyanyam bia wunya asai wa nya hwe ona oba akwa akosuya matwo wona wano ya ewo area ho enti se dru nsamfo de a eya wo ne befro think ma weni na ho 2020 election is at corner yen hwe ye hu yi okoyen YouTube ne so a Abdul Fosu Malik woso osena na I love your fire Amwa Patrick ewo abusuakuruwa wo ye committee chairman ewo ho eno osema menchiachia abusuakuruwa fo nyina na Krobea ayi sansam no esi wo saa nkran kwanta hono no sabe wodwene ho a wonte ase ha na sasa de wei na nipa be prepre bi be wudie nana enhyenkuran yemma yanina ho na amanyofo no wo mu yusu yen nana ya utwum berema wo se Krobea eya asem owo na mamenchia meba nana akua cha twumwa enawio wa tonsu chapatre wonfa mudwumadie ni agro ena Faustina Chereme wasana na ya Krobea Asante awie ma yenna wase any serious worker o ye Ghana say ya dwia ene pa betumi akoso ememu say ye build Ghana bio ye build political party yes say mama me political party anya stronger ye nwene Ghana bio now ye dream politics no more than Ghana Azeman Ventures wa kronom osi akra ya Krobea Asante he papa ya wo born voice we kra de me di Yesu sudua bi keke papa no kasa yie say ye nyai the politics of insult discrimination and intimidation no a nana sebe enkusiaga oman no ye BC mu an ye betena Antonio Pon was say wow nana I love papa no kasa ye no emabunu ye wa abato afim moma yadwene mu na ho moma ye ma yadwene mu enna ho na se yadwene mu da ho a ebeboa yempa Musa Sagasius was ya Krobea Asante kotoko awiai mensumi nie na metie mo live every G runabout mo badwuma diaka eye se ye betie na yama yadwene mu ada ho afei Mutala M Yakubu and there eno say good job I salute you okay baby taste enterprise akwesi Eric Manu eno say wono nso e wotrede ya Krobea Asante and somehow na yenso ye wa ha ye tie mu okay yada mo ase mo ma yenwene opanyini awiai akwaba ja umpom to say me adom boko very good yada Awurade nyankropon ase memede de Krobea nana Yaw Asante wo ye fro say pajo efe me Kwadwo Redu Kwadwo Redu Kwadwo hefa na ofri aba ha
If acha Denase. Kodi Denase. Denase. Aye. Offense kwanso. Aye. Hono ofri abaha. Oye adwuma ben wo Denase. Me adwuma mazi, me organizer mazi. Hey! Who mazi? Oh, good. Oye organizer. Organizer no mo adwuma ne sen. Ko ba ho adwuma. Tas ko ba? Mo ya mo yende. Adwuma mitimi to beton. Da no. Ene bi wo so ko ba adwuma mitimi pompe ma. And I punch a woman mitimi so ma. Na sa ko ba da sese ye da so ba ana eja ba. Eda so ba. Na mo na mo ye tai ho adwuma mo hwe ye ko ba da. Aya na ebi bua pa. Ebi bua ho. Ebi nso mwa. Se ne ya ha de mo no kura ritimi sei. Die ne ya na ko ba no kasa no. Sometimes you didn't three any baby a wo da ba so do ka enam. Wo sha wo ye tai ho adwuma ntina me busa wo. Akwanhia bebre ba wo mai mu etumi sie no. Ye betumi de ahye ko ba da ye yutu dodo. Ye betumi de ahye. Ebeti okwa bi so no. Ebetumi asie sa. Ene kwa bi so adaba fo no bi so careless. Enso ka. Okay. Ko ba dwuma ya ho. Edu bi a brewum kakra. Brewum. Because we with matter. No ko use bi na amwa no. Wo ko to yo so ba obasa be ka se obeji disika na obepe foforo. Na se obeji ko intuti ase na na yeka. Ko ba dwuma wo ya yesimu tumi ye na bi a se de gas wo mu a se de wo mu etumi pai na twetwa nipa nom ne ade. Ni nyina wo careless da obeji be kun. Sa ene se mle bi se Abrepo Junction ona organize ba pompitai na rem ni liki na ise se ko ba dwono no wa anwo no de ko ma we da so won so si ya sa ko ye bombo to di jare kan na the blast it ti nyina Abrepo Junction ise mo dwuma na ehu pa o we are rough with me proud so we careless out me proud be proud Senior ye pompetai kra ya passenger for ye tena ka mu no enya advisable. Okay, can this one dey e pai kra enyu. Enyu se e da form na ye pompe ndi hu. E da form ne ye pompe ya, but e gina honey enyu. Okay. And you say pai kra from man be pia wa o pompe na to ba bi. Enyu ya dey bit me proud. Say pia on so bit me pia do akohwe. And dey bit me yes na ni pa na ehunu dey da hot ye pompe no. Because the pie of form one from one page room, no room boa, and it needs a seven. And I can't also know 2 places no lock. Lock no sound lock ya. Now so pump it me, and it's meeting it be 2 million because for a 2 being sasa. You may why yache? Oh, Cobra is my yacha. I yache. Me, no home use no my. Yeah, course, so me to talk. Cause some boy to talk that near that bar. To the engine, I'm not that they call an awesome. To the Ahmadi and the engine near a common chat out. And the woman so near the go near the buying a car, no movement tomorrow. Okay. I tell you, my yacha. Okay. Enti every opinion at the Nasam Nam a war FDA so. At the Asam, at opinion could you redo? At the Wababi drew Yanim ha a way FDA so. Yo, me patch out, I didn't know say. Asem Beba Dabi. Back maybe the very miscato bubuya. Send me fanyage mana. We could be a miscara sending on home crying. And I'm caught up bubuya. Bear was so many crane. Timo Wara Branty be did devil be by, say Unumka. Boy, is so free, I am crew. And I'm done after them, Mokoni fee, and then Makunin Mamiko Kasai. And I'm there feeding the man. If sounds the be of a blame say, over for TCDs. I'm done a man. The ampers of photos de be another bremi. Did they bear bosome? If you are a be over for quay numre, or buy no say Mokoyeno, or cotrain Moroba, number 4 and Trianic, I change memory down, no coyage matras, no discount of CEO. No, the beers of a packet. Tea, I did remember of a fire. Remember that you remember any more wama, almost was in the fire. Didn't you, mammy, I am a friend. A friend of mine, I must catch him say, or no bar, but to a brew room until you done memory that were Hunibano. I did you consider Sam a cross or by me, and what brantin. And you remember no crown, I'm a friend of mamma. A friend or say, one in the band and none train on Comoho. Eh, and then Comono. Okay, me one of my men are friend me. Or friend or semi friend now, need credit. Now, my friend was catch him say, the banner say. I do my quem ho baby, I come for ye fidele free December and you learn on 9. And I'm
na nyumne no nan ya koje firefiri se mo e Dubai nkwanta me so mo denase woti me firi Dubai nkwanta obese atwam ko denase akwahinkuro akoto ma me woti me nsia me boma mane enti mentiase enti mo wahen na so mo ba me ho tebe no nkro ne fa ko bo nundu no one ne ma me ne abayo abi so one ne nyem onu ka ho me sa no mo ba me fi anajo be nundu no to mba yo mba kika na ise entiase nya dwuma na me no nyina akọ police station na me yelo ko no na me dem be dai ade chi adwara no pa na police for nka se me na me ko ye ro me say case no me de fide no man wo denase enti je se ye de ba ahinkuro police station eno mo ma me police eno me ha taxi na de ni share de ba ahinkuro enti de ba ne mo mta de me success ade chi brada na police no si adi na case no no ahinkuro no o frame me se me enko na pani se yenko ko fe ba bia asem ni si ye no na me ha taxi ne a si adi fo mi na boy na me ne ko mi na mo ba bi o si asem ni si ye no opani ye ko duru ya o si o mo je no kwa ho ba bi no mo je no fe die je je onu manu asa ka che se wo mo de ko fie bi ba bi o de ko ho ye dwire bo fie bi hyenwire mo ba bi o mo je fie sa ne no ko je sekan ndi en ko ho ne sa di taxi no ko wura o kwan kakra kwan da ho ko ne ni taxi no wura ko ho ye ko wa ko to frefre ni ba bi bisa no se an woni krofo bi ba ha mo ba je sekan je o ba ne kwa no titwi ni ye na se di ni na wo si ade aje no kwa ho ba bi ade ko gina ye kwa ho na ase o magina wo mu ewo no tumuto nde koy na ye de no san no ba ha ba je sekan ti se di no kwa no bufu ya nko omo ne abobo ya driver na wo de wo machine ne ma no akromfo no san ne nante fa abobo ya no ko sa fie ho e ko je sekan ena de se di ni na so ba wo ka di ase se wo so ma wo ahwefo magi abobo ya ndeko na ye de na wo sa di ba ha so ba je sekan si edi no bufu ya nko o ya tutu no twede kura na e South Africa no ye dan ni ko e te godu ele si edi no friend no maame no ene me na akola no o ka che maame ne say maame oba no mfiti ase nko no so 17 years se o ba twa na so 16 years se asem no say ka say ko court kura no a anya dia bia ye de betum na emom no afubo ya ne oba no ho nti kan na hwe na mo papa di na abubo ya ma no si adi ni ne kasa e kire ya abrante ne ma ne ma me nyina se ma hwima ya hwa me sanka bo ya no na so me be dam na mo ka mo frɛ no mo busa na mo de ba dia bra mi en se me ba ya mo frɛ ya ma me no so ye so be ba o amba ohu ne se abobo ya no e wo kratch ne sa na me hu no pa adenti be ma ohu ne sa ne tie me hu sa se adaju no kro mo ba ne se me keka no ene me ne no ko ene si adi ni ene ni si ene ono ne me ne ni si adi no ko wi mo se o si kire ne nsem no ensi susu ma me o kire se kwan ben na sa akromfo ne fa so gi abobo ya mfidi ase no se oboje no kwa ho enwere mu ho no kwan lord kwan ben no mo fa so o mo ewo no hwe fom ene o mo giye aferi go wi asa so wo mo sa de ko fie bu ko jese kan ende ma se adi no ko bufui se adi no ma mo ha no se mo timi afere ko busa no be kan ya akire mo ofa sa nkofo no ene wo mo koye ne je ya na no se nkofo so mo ko fa ties na ono mo ko no mo ko du ho no mo je abubu ya reference e ho so dwem ho no so ties be ne ton no ho du man kwa mo no ri ko kuro na mura fi ne din o tra du man o nu kuro mu die nwura mu ba bi no de du ya o ka se ho no mo je ba o tra du man abobo ya de fa nyo mai ai to ya busumi mi no kura mai me to ono ni nipa me to ya 3 days number 5 ana akoban sei atiefo utie 102.9 FM OTEC we eye opanyini kwadwiridu ya ofri denase boy no woten boy so tia hinkuru offense wa hinkuru your friend say very yima ai abobo ya adwuma no a no ye me kura me je ne yira ya beli no omo beli no ade chi ya me kwa hinkuru ho na the same type na me so that type no me de na no na emienu wo odiko ya hinkuru ho am koto busa boys no say type no emienu me de na no me kwa no o kan the same type me fro ba me busa say say me hu so o kan na me tikamu a me kofi ti fro me busa say me bobo ya no oni obi de ko din sisana awana ma mde fence phone no ma be ma bi ni me kasa say e oru no dia no da ma boy no spare
ɛda no a man bin adeɛ kyen ya no kɔto si wɔkasa abobo ya no okay enti ɔpanyini atɔ abobo ya deɛ yɛde so anwoma bi we nya pragea we ya abobo ya ɛde ama krachi bi a yɛfrɛ no ima ya ɔwɔ ɔfe so ahenkuro na wɔyɛ abobo ya ho adwuma ɛna wɔkyerɛ sɛ krachi no aba abɛka kyerɛ ne sɛ adeɛ no ayera ɛmranteɛ bi esum na hwɛ waagye CID fu aka ho yɛkɔ sin ni kokoduru baabi ɔso yɛ gye no afi wɔ se ɛmranteɛ nsan ne me kɔ efie bi mu ɛkɔ kɔgye sekan ɛwɔ hɔ ɛma nka CID ni no ɛhwehwe na som kura enti deɛ wɔhunu ɛne sɛ enipa a watɔ abobo ya no de ama ne sɛ ɔnka no afa enkuntu na se kɔ abi so ɛpɛ sɛ ɔno na abobo ya no ɔfa enti no de aba no Jumadie moma yana time heba mixture fwase. Frise time heba mixture no eye echidi yade no edru. Edru wei ena se unya bina se ononom na se echidi yade hawa. Ebebwaw na eyi echidi yade no efri ho amwade wo ho. Etode bia ya na areho so obi beka se manum ato medie mintumi ne di. Areho so obi beka se media ma yeboho adenia was ye tridi yade no asomimu na pone na poso no baabia ye ne hojo waje ne ho anye ne ho nso aye hyehye na koma ebo ni peri ni nyina ye tridi yade na ye osa no konna koto time herbal mixture nanonom konna koto time herbal mixture nanonom na woto na wonomo a no kwasem ne se ebeboa wo na yi sa haw ni nyina afiri wa mo ade ho oyi oba pemfo amanum bi o ma akwada anufu anum bi oba KNG Herbal Center ye wo mrom abigan house wo dodo a wo pe bi abegya bi atonso mu na akogya nhyen so KNG waso ye ba ko ho e ho nso bo wura ha abegya bi ena ba bi eton no bi ade onya wura mu a kasa wo pe time herbal mixture ya fra ye 0244 417 669 0244 417 669 na yene won kasa na de wonte ase ye nkyirem boy ni di ma ne maame unim se friend say but you do maame mum de minim ni di na ne maame no ono nso te he ahinkro a e na boy ne nso te ahinkro a no obi a wote de na se ada na obi ote ahinkro na ade we video koma no de ko ye ne se me ko de na so mton cement wo ba bi a ya me ko cement wo ho tim de ko jija bom abobo ya afo no mo ho no kujija am say to bobo ya biti munya obi oye ne ho dwo a wuti maka na boy bi so ne na ta fa me pa o de ne bre me your foul cement be fi on na de sa bobo ya driver we bre o na boy no wo hwe no a obeka so adi vie be say boy me de bobo ya man de me nkomo di mo kire me so mfie dun kono 19 years afi de ko wi ase asem no ba o so 16 years wonyi ni se bia posi ni na asem no o kan ye se akura ni wo 16 na asem ne kura akokota koto mfane ntum no wogidi sa abobo ya ne wa akura ne ho enti maame no ene akura ne enko fa abobo ya ne mra na ebia ma o mutrim ayo o de ama o ma da sa na asem no me hu no sa na me hu no they say wojo abobo ya me de abobo ya ne hia me se me sabeka oba akoko akwaba yera nana me nso meje me ba awie ma me ba na minya mahoto mo medase ebe chetiefo nyina afi so munti ene yete baabi eye ban Herbal Center aye kira kwan ewo Kumase Atonsu Agogo Aban Hospital na chi ho ena yedi yedwuma abusuafo se wo pe baabi akohwe unompe se de esitie se ehura ene hye honamdua nim ana eho akokwa ana eho frofro ana baabi abu baabi akoa baabi apan baabi ya eya obi ni namu baabi tutu uhuna mania me pacho bia ba akopa ewo so de kro no eye ban Herbal Center aye kira kwan ewo Kumase Atonsu Agogo Aban Hospital na chi ho ene edi adwuma yesre wani die mu pa senka se nu mu ha no yen ya je ho abaso bode enti ye kan ye ni midie kanti die sro ne se ha ho nkotintini mia bi enko buka se ni bi nka ho anase mfa ya obi nsa nkotena so tie unya nkwanhia na okasa mu bu afabre ye e oban Herbal Center infections a eye nkasa eyiyi etim srade ensuo enum ene enyoma bi esisi nkasa ene ni sede be ya enkeka ho na nya oya no se wo de na we na de ya wabrewa
fabra ye ewo ban herbal center kokrama eto ndompe mu na wiwi ndompe na ti ndompe a ehya honam duanim emuduro so na bone hu ntokro ema etimi bu abra wonya awe no mepato ban herbal center ye ne ekwatia saa haw ne amane na utina ndompe ni mu nyina abusuafo de ehye ne so ne se oba ye de aban ne to so na ya kanka se na si de abuo ne ye beka asi de wase man ha banduro ema no asiesie nkasa ne so ye be ya ma tietietia wonte yaw bia eye ban ndompe ban kase abusuafo fa wo haw eno amane ye be dan ban herbal center etiefo ne adofo emfra yen 0244 083482 0244 083482 ana 0272 500012 0272500012 eye ban nompe ebusuafo de ekaka ho biem ne se atamfo ban wanimu foma haban kasa wotina bebuom ese enkanche OTEC etiefo nyina se na dama wa bia physiotherapy kese pa ye de apom tenetene sa wo ho na onipadua ni mututu titiru ni wachiri kase wachiri bremo sa spinal cord na esa ya chi no edi dwumaso woni pa brabo mu pa efiso obegina ho no aye upright anaso obegina brania eye kase na ye nyina di adanse ese sa wo akra na ni mu kase ne nso abonso de ni siwa no akwa ni mu ne nkwa na nyina kase na anya hode antene a wontimi nye yempo abusuafo nti sa kase no sa ode wo haw na wakotwa x-ray ni ese ehu ba bi hunu anase line na esaso tia koso osisi achi upenti kase no ebia ebabia ko ana eye free sa line so ana infections abemedi ya wabemu amepacho fa bedan ban herbal center eno na wo ba physiotherapy machines no ya do betu bisuo na miemia wachi ho na siesie nkase na ma wo uye nu akire so a mepacho de ebo heat fa nipadua ni mu se de be ya mfifiri ankase bi bete honam dua nani na fidie bia ba abonten ya ma wadura na ekọ ya wode ade to ayase kwa wafuso ehwe nneoma edi ahyemfre wo yafundua nim obo hon ma yade bia hinta baabi enenam ne yam wo hunu obaba ho ne de to mfidie ne so aye behuni aso ano ama ene ya wode ade twi fidie fri nipadua nim ya wode wogira so a ewo so anase sheki unkakra kakra kire se de watu mirika no bonse nipadua no esone mfifre se wa afi na akoma ne boye na moja na etime de trentue ewo nipadua nim ba honko na samfidi abrane ani ntina kese anhwewe de ye sa adwumade we nyina egu ye ho enti esrofa no mpe ebre yen na yensiesie mfama obi ho no ma ya de friend rheumatoid arthritis ye kotodwe ya de utim sasabra esuso kotodwe nim na aso kotodwe no ehwa ye kokọ bonse ni cap no to da bi etimi yi na akọhye baabi na wa chechire de bandage afa ho achechire fise wo hu na mane ban herbal center to ne safro se sa nan na hohoro na ma untimi ntia wo na so no fa bedan ye ni entu ase emfa mam efise nipadua nompe di nipadua makotene no me pacho se nompe nya de na wontimi nante obi ho asa bi ni na mobu ni nipadua na ye fresh pa enso ni dan na abuo ni ntia ma ni ntimi nko ni nnwuma so fise dompe no ye che nipadua enchichemu miensa wodi makotene gina brania se ho kan na nipadua no kwa ahokyerem enu nti na bando mpese yanka cho se fa sando mpeni nyina abra yen e wo ban herbal center achamfo ban se de ye bodi na friend yade se ye yafunu mu kro e friend stomach ulcer anasa obo ano na ewe ocheche wampacho wo ho aduro so ba beni ne tonchia na awotwe obekum sa kro na mama ho atọ mepacho se stroke nyudue na abo nka ye na ehu na mane woni padua nim well timi se omuduro no aye dura broso utia foma na ye tititi utia kasa so kra na wo hunu sa nneoma nyina kafu na face stroke no aba benya wo si ache mu yes na bebo nyina de fa bedan no ban herbal center obetu ase edi ama wo se baba so infections e friend gonorrhea no ebite wo so na be ma edi unyama nkwam wa ye mre wuntimi enhyenyi nsan ya wo se fabra efise obehu sese bi be memsu emu hyehyo na enso bi firi mu be mu ye oya wa ya so odwonso ye oya wo sende ensunsuanso ka kire sesa ya de no wanya bi na de eye hu ne se wo nkwamwa no omo ho de na bekoso akofom saa enti wutimi enwo ba eno ne ha no oso ye oba na ebite so asabi ugu so abam ye oya ohia na abam ye oya obra no ensisi so nti menses no aye disorder ene ba ma ewo ho na atekọ saa na wu na mane me pa cho fa bedan ba herbal center ya de kokọ na to so ayetu ase malaria na
aka wato ho so a wo ba ne ye de mfidi abrane yintahu no ehwe nipadua ni mu check you near se bi wo mu ampacho ye betu asia ma typhoid fever tuetue won so no ho na hu na mane a me pacho ni nyina eye ban herbal center ye kire kwan wo Kumasi atonsu agogo aban hospital na ti ho ene edi adwuma abusuafo fa wo hawo unompe onka se nyarewa akoso abu uchepe ukotodwe kase no udwonku anasa ehene kase bia ho atetema bia no me pacho ye siesie e wo ban ho wo hia nkwanhia na adompe mu abu a wo de baba ho na ato afre ho ye kire ye no anye ya ya de sisu a pepepepepe enchi amfa ba bia obu okra na ne nsa no eyiyi ubonsa na beti honom na wo ha na bibika na eyi na sensen ho se nye ntiri ne som kra na etimete yira ba se fabre no na onsiesie enfama kase no kasisu a enya de a ebeyi biem fi se achemfo banim from haban kasa wotena bebuom ye ni nompe doctor ntu san ye ho a unya ba bia nkokere wo kase na afe no ede asumdwe abraw abusuafo enfre ba herbal center de twato e wo 0244 08 3482 0244 08 3482 and 0272 50 0012 0272 50 0012 eye bandom pay bank ase ba sasabro ba sisia de ba uche pay ba stroke ba nyodue ba gondo ba malaria ba typhoid ba ujonku ba ukotodwe ba no me pacho eye bibia esoso bifisia kuntia nyarewa hodo nyina se wo yira na abai ho na si Kumasi atonsu agogo brone ne so abai hospital na chi ho a freyen ba abusuafo ye de wo beba na afa ya kwati anyarewa na apomde ho nsem no etimi akonkan edi amaw na nasrodio ben ho bebia wo bia ye chia amop gas oven and stove so enchia sonko ekoma ye ma munyina moniti a ahene wa Krobea ye de esi mo yenso ye damwase awia yi ene mosompa atiefo wei eye ban herbal center sanye watie no ono mu adwuma hote se eyen kase ananumpe mu hawo ena wanya eye sabia no ene se otutu anamon na wodeba na eto de bia ya na areho se obi benya bie se bia ne nan emu bui wonya problem bi da bia na mu hwe no no de te hwa wo behwe anan no na sei ode baba herbal center no kwasem ne se yabo wo no abaso ewo enkase ni numpe adwuma ho yenti wate ase enti se fan sa na de ode baba na wo no wotrete ena wuyi no nso kra to nkyene ayade bie du nya bia no ode baba herbal center wono mbeboa enti normal no jena fresi si abio sani obobo ye no wanya afre wanti ne ye nso a eye 0244 08 3482 0244 08 3482 Kumasi atonsu ago abaya resabia no echi ena abehu ba herbal center adofon tweme me basisia Sama yi obey mapomu din beko yi a na 21st clinic wo 21st clinic de esuna fidi a yede yenhwehwemu ena esuna fidi a yede sayade ye wo emfidie ni nrupa yede sayade o haw bia ni akiri akoma yade esikire yade ahohwehye wo sisi wo to asentini atwetwen wo yafunu awo ne enam nsensem 21st clinic ye twa scan ye yemojamu hwehwemu afeti esumasem se wanti wini pedua na se a wonte ayaresa ase esono se wa ahoden ena esono se wa apomden yare bia woni efire enti enum aduru abra wonim yare no kofa bai ena da ho no 21st clinic wo branches bebre wo Kumasi wo ba 21st clinic wo ahwa omone ahwa total filling station nedi animhwe a eben Alpha Radio Accra ye wo Domi market heavy do dynamo a ye nkrabata bin so wo BA any seshi freyen wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com 21st clinic ana ye wo krom obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esikire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye
mre Future Life Smart Food beboa afei de aye abusua nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben Sofolai alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban when we send your police in your draw imbusaba mesa amama hoaden refuse to grow any offense wa beka ho ahoaden immune system onyankopon e de awura ni padua no musam ya ho ban no enna sa wonom imbusaba mesa e pagya immune system na bribia ya yare antimiu sese de amanfo dodo no a na di imbusaba mesa do ne ho adanse ese enyarewa horo anipa enyina etimi ba ne so ene nyarewa kese nka ya wuti ni din ene ho ka na oyemu ahyew nyina no ebo ye ho ban afiri ho enna wo mpa omu wanyarewa ne dada na omunum doctor enuro no enum imbusaba mesa no a emomu ahoadin pinti ya wo munti mpo se yare ahye omu ho imbusaba mesa ewo kanshi ene omaimu babia yeto enuro etufo mfre 0246 208496 FDA ahyehyɛ sɛ adwadie nkrato yi magye ato mu sɛ ye Ataki ene yati dene ni nyanse mua yare kwankro adan ko danna esem komu amochim ho enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu oboaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa mre Bema utebiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani twem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House se upese oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how ene kodade nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 foreman masa Mumfa na do mo chance mu ne nkwe na adwuma ni delay no nails for my why enti mo sorting na do dada ena mo magisica nkoto obi kyerese mamba ha kamo de adwuma ni di agro efiewura san chance de yemfa na do mo bomu sesei de ye kwano fix nko a adan wura fi yana yen ye frame top coat roofing system no top coat roofing ye be hwe o mansion ya ne suggest allowing self lock ma wo e ya be fun chance dan abaso ehia na do a eno a lock no nti ne fe ne self lock no emframa jampan tudu bia so no ebebo a ebetimi apadan so amazing open so a ye be ma allowing IBR ye wa shingles standard sheets and euro tiles na onim ye wa new and special sheet bia ye fe ne scotch eno broni sheda hwe ye weather e wa bibrem ha eno mo ye ma yen wo de board na so a ba edan mu nya shi nsoton so a ema normal body temperature eno enfedi eno nso enrase efiewura anamemfa scotch bi ngusuma ho boy sese ne bo oh eye kucho ye wa installment payment plan wo ho a uni sikeda ho kora no a ye be board na so ama de ehia nsia no be nhyehyeye no atwa no kakra na kyerese wona e wa ma no ne a wodi sika mane adofo si won fambo won dan so ma wona na wa ne basa no wo hyehyeye pa bi ma wona na ho kora ne agrek no se foundation kora na apase ye toma wo epagya dan si wa boso ma kora no a enso ye hwe top coat akira kwan wa abrepo kese kwan so oni akoko space opposite fre 0554 316 281 and 0502 711 904 top coat roofing system identify adwendwe to atwa na fa bi twima betin so ma me
The wood ointment. Eye kama papa. The wood ointment. With the true via. Uhunam bebia na ya waya ebedu from. Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018. Award-winning Asem Yekin. Ekuyafu awakwa fuma banu wabre. Afrafu awakwa epo abanu wabre. Edwedifu awakwa joma banu wabre. Adrobafu awayi gears ya drive wa na wabre. Efitafu mesinfu ubi asasabro hano. Mekaja hwan. Wujari vie na wo the wood ointment chia. Ubehu da obeda. Mira, me bin komi sisi ni me kutu nyina. Usisi mpo de enyo na abeka. Midibi ko twi ho nyina na dwo wontem. The wood ointment. Our pharmacies herb and chemical shops. Titru King's Walk Herba Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. The wood ointment. Okay. Yadamu say the wood ointment or say fetchy na ebeko. Yadamu say semwenya abotre na matwe ye. Yako ya yaba ahaya 102.9 FM ahaya OTEC. Asem Beba Dabi dwumadi no na waso dasuguso a utie. Na wokọ ye normal messages onso a amanfo adwenkyere aba ya abefa ho. Yebeka bi ewo afidie yi so. Na yede amamo. Hello senior Krobea awiei menso misusu se imano wono na age opanyina abobo ya no na wo pese wode kwahye obi waje fridence moboa enye obia na geye wonya ma police for no na won mo mamra no nya adwuma na kwa ye Emmanuel Salenko asase won mu nyina nso tie live ewo edujama ha honorable abode ewo biem so number 1 assemblyman o say happy birthday enkoma akoso ye wa akode enso na ya Krobea Asante nyankopon so enka wone wapamfo ho animu dwumadie wo fabuadi eye PRO patriotic volunteers patase o say Krobea yenso awie ya biatum live and clear pa yenso ye wa ha yenso yetiu nyankopon hirawo ene wadwuma pa ene wadwuma den na ansa na ye bekono na ye ne opanyini bia ye frɛ no kwadwuredu ena kasa ewa afidie so ya opanyini kyerɛ sɛ watɔ abobo ya machine de amakrachi bia ye frɛ no ima ya ofri offense wa hinkuro krachi na twika abobo ya no ni na wɔtwe anko ni mienu so kra krachi na ba be ka kyerɛ nse akromfo akɔgye wo hwɛ kwane a wo kyerɛ sa akromfo enso fa so gye ye ne nsɛm a wo ka CID ni kura nko wo hwɛ na tum ewo ho na jesu ohunu ne sɛ anadwo manasɛm bi na krachi no wɔde na abobo ya na kɔm obi agye obi de eba betwa santro no de akyerɛ no ohunu sɛ ye sisisɛm pa entina ama ne de aba no na opanyini ma memra wo so bio na memusa wo sɛ ebra enipa no a wɔtwe cement ede sa krachi we ba ye sɛ obetumi atwu abobo ya no wo fiti prako pa na ade ma no ana wo ye nhwehwemu bi fa imane ho fa ne suban ho ansa na wode ma no ne kure nyame anim ni ode ne bae no ebusa ode ne bae no so woye nti de me ye ne se me ne ko o ma me ho nti me ne ko ma me ka ye se ne ba no ma me gitum se ne ba no ho ni asem no anya hwehwemu bia bia na me da ne ma no because me gi boy na ode ne bae na me gini di so on de no hodwo nti na me se saa no so te ne ma me da ne ma no na boy na agini de bae wabona ma ne yesa asem asi o kan de ono tisi a me be bae kura me frɛ no waje be so no akoma me no ho de bia akoma me no ne ko kasa se de be ya ankom de beba nso akoma me no kasa papa bia nkyere no ame ne nkansa papa bia na wo kwa boy no ne ma me nyina ade asɛm no wo mo ka kyerɛ wo so ma me ne de emre bi kura ma me ne gyina manim didi matem se me ya kyere ba OTEC 102.9 FM me ya kyere ba no ma me ne na kasa ni nyamu so ma me no ma tietie ma kyire no a so wo ni suba so ne baba akokura to obi ka adwane amen o sabo enu anu a ma me ne ba tietie mu no sanam te no nja yese se subambo ne bia wo so na ja ndim ntina ma ne ba sa me ko ma no sanam tietie mu no de mate wa kyire no enti dia na sese posifo na ka de kyerɛw sese ase di ni de o ka kyem se last week o kyem se o leave onya yi to leave 1 week nti eno a me frɛ no o se wotika mu a wo ba nti enne ni nka sen kam kɔ no onam de ba ha
maame ne ba ne nso meka ahwe mo de o mu simi ho be me friend kwa na buafu friend maame no kwa na buafu ndi o say ade ne wo mo ho o hene say me da se bi ba ha ni me say feze jata ba so afre maame no maame ne ka so oba enura ba maame ne ka so mfitiase me ba ha feze am ba maame ne ka say ne kunu ebeba na ne kunu eto juara na obeba enura adwo no afi maame ne sa aka kire ka say maame ne sa aka say feze ne kunu kotamari nti ono abeba nti jata ba maame tena ha no mo a nwumre be se 3 ma wia be 3 na me free ha maame na amba wa ma adwomboni about mo ho oh sisi ade nukuro nyame mi say nka de anya de a me ja manaka nukuro nyame anim ni because ade na wo mo ho anya de akromfo bia na aje free boy no ho wo ne maame no ho maame ne ye kromfo ne ba no so ye kromfo je say e moja wo mu tinya de me ja manaka so mo de ma de bre me boko o man fa me boko de maame na ka kire me say me man o mo bodam tisi maame na o man fa me so do akwan me fa so no ampofo wa se mibusa oh Dabi akra me ni Asem Beba oba de chia me wa se mibusa akra Dabi okay ani ebrem jo akra me dase on say asem a ye kan ya asem a are ho pa efri se oba anya gidie wo mu na wodi sika bro se papa je to afidie na hweso mame on say Dabi a me ka se Krobea Asante kotokose se be mpreduasa obi besusu na asem ho kirewa na wo hwe se bi ugimi ani wonyansa enti we ye ensohwe bi a ne ba no eso na hwese me papa se daachi bi ana bire bi du na se me wo bibi a esombo na se me di jam papa se onhwe so mame a obetimi ahweso yie amame ana we ye asemo a ya na etai wo ho na se won to ade mfa mre na obeduru ho a papa yi ade akoma obi amasa biro hwe moto yi a ongunu ade a eya asefem sempa eya na yede yaso tie no na yede yani so FM wo hwe senia opani AC ka ne nsam ni senia o si toatoa yi toatoa ne nsam so dia na krache no ekwan bi so no ni apani ne ka no meme ya age adi kopem se eye no kure se afidie no wode kwa aduman ena nkrofo akwaje ye na wotra papa yi ekurom ekọ maame ne kurom ebe nansa ansana obebo maame papa ya mane de a na bibi wo enka odi suni ntiatia mu de mirika ebe ko papa yi wo se sesiye na me ko na wo makoje entie bia sesiye na ka bi kura wo mne abosifo akasa na bia na amantem wo maye announcement bi wo ebi kura na se wo mu di dwane a na wo mu amfa wo timi ayedai age na so timi tina ho no enam akoma opani di sai je fe dadwa na me frɛ ye no o na frɛ da bi na asɛm na di nansa o ka sai mu no da bi o dadwa na me frɛ ya dansa ne de no mu sika no on fa sika ne sabre na ayira sabre nansa no a wo frɛ no a maame ne se onhu ne ba no a nansa no no me ye sesi no satam na ayira satam no na wo mo de ade no ama satam na ade na ayida ama enye bibia sese ya na aseta entina na nkadie be ntina da bia obeye sesi no na ada no ade edi nkan wa ma de tozu mienu ama de tozu miensa na wo fa afon frɛ wo maame wo san frɛ no a wo se o da bi me ba no afedie me ne nenam me ko ne nenam afidie ne nkan ho jo ko sera kura so wonya dwuma ko sera nso no baka chem sera bobo ya na sera so wonya dwuma me se no omodi kan ye ne dada no ma ye ne dada enti san kan ante sa ade a enka adanoa esi ye no an ko di mirika ena nka nani ho hancho di sun oma bome age se ni wo hu ne ho bibi nsankyere ni bi a kyerɛ sɛ anokwa sɛ ya bono se wo hu no na se we mu nyina mam na se wutimi kokodi baabi nansa ekofa maame ba na wutimi ka kyerɛ CID sɛ omu ho me to kwa ho na wo kura ya timi ka sɛ yekɔgye sekan ne wo akura ho enti yenkɔ na akura de na mo nkɔpɛ mokwaje sekan ya ehwa no amogye afidie no ye se kyerɛ baabi kura ye gye afidie no enya baabi a wodi afidie no kɔ yo ɛno waka sɛ me di afidie no kɔ ha ɛni ha enti me kɔ kyerɛ baabi a me de kɔ yo wo se yagye a wo se ye kwaje sekan wa ha ɛni obɛka sɛ me kɔ fa ma oloba wa ha enti yenkɔ ye mua obi ani sika ayira se sika na ayira ana ade bi esu na ayira de a wo se ɛni me nante kɔ ha enti mo yenkɔ hwe bi ani ehunu ye firi hɔ a ɛna me san kɔ ha
enti yen ko hwe bia ne yahunu na abobo ya ne free to kwan mu ara ene waka awurade ne waka se yen ko ba bia me kwaje sekan ye ho ye kwaje sekan abobo ya ne free to wana da ho enti we mu nyina ye nsem bia utie na do ani fa mu ahu ni se enukura bi wo ba bia ye mpie ye enukura bi wo ba bia empie ye efiri se obi a ade ayira no ye hu ni su ene ne ban a oda na die unse saa onomu a etwi abobo ya onomu a etwi okada ene wo mu twi apragea no boys ni bebre na ya bad ono a ene saa ka nketo a matis kambu ya bai bebre na e fa no ya bad onomu a betumi ne amanfo aye nkonkonan enti wo ka wo na pragea wo na abobo ya na se okada ona wo wuti fie se wo da oka na mo bi o na nipa no ne mranti ahyeda koye kanana na ya kyekere no ahyeda pai ni baabi entu be hu abeka se ayin se yaje enso no no ne mranti aye kanana am yakoto ande no na se ne de ne bebre na se obi a enke aje ye no a enke obeye case obeye police case wo hwa wa anye onu o ma me police ni ena ma me na okobo na mane wa bra police station wo ho amrum hwa obeye case ama o ma hwe mpate mo se ebi kro mbehu no wa anye o wo kobo ma me amane o ma me police ni so no hwese papa so obai be ka kire wo se na asie na so ma police fo na enfom so obe na wo mu wo mo bua me apa afidie no wo se esan se wo ma police fo akwachi nti na wo ne papa yi ko wo didi papa yatem e kire se wo nim ba bi ade ne wo Senkanti sa nka papa ba nka ye chawpa efise de na de ayira no nani abere na ope edika onsa da onsa yam akura wo de mesre wa ye ntwen ne hwe na bia ne ye behu no ye ntwen kakra na nka akura wani abere we de wo ma wani abere papa na se de be ntina wa che me ba na nka won weche wa me na nka won weche ni ada na odisika ne ba ye no e ba ni se wa frɛ no de no aka a kire de no no nso ka e frɛ no bona ma na asmo ka kire me busa me say da anti ma e content million da ma wo se koto de nti ma nya mu 10 million kura ape kwara je se nsu atata bi mu ne me ka bi aba yo afi no bi se ni school dem go ni tiama no bi choba ma no kran a o ye choba kakra ba wa keto we se ni school last 2 years no ye se ni school ba on to so nsia data vadiana mona utufasa asemwe ho na me da se me chiefo e ba ye ne frɛ ma me ne de to nanim bie wanum kasa memem e bie e frɛ ma me ne de to nanim ma oje to mu se aye no kre akwala ne ye ne ba on ne di agina mu ma ne di agina mu ma bra wo ji abobo ya no pepepe na o se papa we dina ha kase akwala ne wo 19 years na oni abre nyankopon na ona wo ne ma akwala ne wo muntam tete we no de wodi na chikrampo wo say no abeka se we no won 19 years enti enye no krakra no 16 years na abaye no no woto na ma akɔhwehwem papa we beka kire ne se okuku akwala no mama no kwan se onkoku no ko mo kɔhwehwem no wo se ne nye ne ban ne faaye enti ba bia wo so wode beko bia no wonfa nkɔ enye yenim fere pa nka wono ko nsi wo take fm ha na obeba ayese obi kuntokwa na onim obi nim nipa no obepata o so ojai enti se aka obeba ene ye ka che papa no se onko na ade achi a womra ade achi ye na eduru a ye frɛ no no o ka se ode asem na to ni kunanim na ni kunna tu kwan o tamale nti se oba Monday oni ni nyina ne akola ni nyina beba ana papa yi sa ba ye ne man sa koye Monday ni duru ni e frɛ na wo se ni kunna ntimi ama ba afa na okopelore fe nra no na waba nti obeba se mo 3 na ma papa itina ha me pon program ye dru won ye frɛ no anfa anwumre no na ofrɛ me se ene wode akola ne beba ene me frɛ no ankwa sisi e wo studio na me frɛ na koye na ni line mu nye wo so yare nti ye ne ya nti na de e free mu aba no wa ma Asem Beba Dabi na wanya akwala na ankasa akwala no man nya no ene na eni nkomo dabia ya na enipa ye yemfom so se oto ade na ode ma obia dabia adwuma de ye ka kyerem se ya ade suasan ya ade kyerɛ o ode ma obia
se won hwehwe nipa no na se na won hunu de wo mu a ense se odema I said Robeni na ne nyonko droba aka kire se unya obi kaya ya na wodi obi ba ya na mse ka o na wupo obi di amane nti na de amane somgie fako na kochi ode be konso ampa obo fo anu se akra se ni a producer ayeye ene nsem bi a maame no kra e ka no e tie se maame ne nim bibi a eye suma semo a ye ne kra ete ya ne o se wono akwa bisa yes ye ne ba no na afa ene ye sa na obeka no hwe obi a wode ne kasa menya mfie dum yensa menya mfie dum wotwe o kekasa nyina o ka defend na ho se wode ne court wa esan se wo swani nti no ye nye wa asem ntum mfa ye mfa ne ntum enya ade na aya na maame ne hwe o de mo wo hwe ne ba ne mfie se ne ba ne mfie ni sha na se de ne court ne ye mfa ne ntum dia woni hu bi di papa ne mfa ne court ne ye nka se Ghana mra ne kire se wonya mfie dum wotwe a ye mfa ntum enti wonde mfie no na wo pere se me ba no wonya mfie dum kuno bia de odi na jikura wosai obi ade wo ba kwa yira obi ade mpo na se wo pa na se wo pa sampa bia ka kire no a mfie na wiyi ano mfie na wiyi ano on se enipa bi sei oba tan bi sei sa oba tan bi sei enya nwanwa se ne ba ebetumi de ade yakodi change anaso obeton oba tan bi sei enya nwanwa se ne ba no obeton anase wodi wuka kodi nsisa efise de ne ba no beye bia no wo se ne kutupa na se oba ya akwada na nka wakwaya ade na nya de wo senka wo ye ne se wo patch wo se papa yesre wa akwada no wo sua enti wo de ye se ni ye kwan ya be fa so ye nsa be ka ade no ye be hwehwe no aka bibia mo na to papa ya so on se me sha ase me kan se oba eto bibi se di ma wa no de so ware wo de hwe se ne obeti hwe se wo se ne ba no bisa ne se papa ade 90 million enya 10 million po enti se ne ba no enya sika ebetimi atoka ana ebetimi esifia odwe se wo de baba papa yuredu onye na bobo ya akura wantimi ahwe so amana yira naka wan ga de baba isi kwa hwe ni gidi e wo papa mu nyina no ajira esai wunti ni se papa we na ni bere a wo ni bere papa wo we ni bere no wan so pa no ani abre isi ade mi gina o ma mienu nyina so akura no ma mi nyina because o ma me no hwe ba me no se obegina so si kasa no timi se oni ne bani nyina o me akromfo to e wo mienu ho ana mi hu no Dawood Scientific Herbal Hospital enso eye asoye na de ye yo ene se ye di nuro ena abadwa so ye nuro ni bi ene Dawood 360 capsules ya we no eye topa ye sa topa ye we se we ye bema we ye oba na se wa ye mre wo mpam na se winya bi a ebeboa wo se bema ye mre wo mpam a ya ne firi nioma bi se bia nipa no ni sisi ye ne yapa what pains severe pains e wo ni sisi nim obi nso wo hono mo a na entini no emogya ni di mu afurusane no emu asisi ene obi nso kura wo hono mo a koko ene e ha no na Dr. Dawood aka homa different enso ne dia bom e dia yesa Dawood 360 capsules ya se wunya bi na so do mo ebeboa wo yi oba ebia wo sisi yade enti ukunu bua untumi mfa nhia no enyo areho pa areho Dawood 360 capsules ni bi na wonso no nom enti so oba nom na be ma nom na se muhia de a ene ye nkonkwa afa ye wo Dawood ointment nso wo ho ye no de ahotutuo ene ahoya ahoadwuma na eye so honam ye wo ya ebia wadwuma den obekwa aba no na wa bre sasaburu bi kura na hawi ensu yiyiriti awone bape na wo ho popo wo ho wo so na wo honam ye wo ya da bia ni etietiawo na ye ekyekyereo yesi wabo yesi wanua ene de keke ka ho ma yemfa Dawood ointment ni bi yemfa ntwiw ba bia ye oya no yemfa ntwi ni ye de twi a ebekọ enti Dawood ointment ni Dawood 360 mekamfo ama say ya tobom oba OTEC fi ahwehwe Asem Beba Dabi fo abenya bi okwa ba bi eton ro Ghana ha bia anso a wo de kambom kasa me pe Dawood 360 capsules ene Dawood ointment ni bi eya afre doctor no e wo 0244 886437 0244 886437 dia wonti ase no obechiri mu ama afei Nask Herbal Clinic nso yan dia ye ultra modern herbal clinic
ye dwuma pa ye die ene se uyi obi a wo pa wo na se wunya bra yenye hwehwemu na ye huna rekodi akofa sa hawo ne de aba wa stroke yade ebubu agu fom wa wanya hawo ewo wunompe ene won kase mu o de banask eba clinica yene ebe ye hwehwemu a doctor for na bent yade ase ye de adura kan wate ya na reho se be ma hania ahanwa besi sabri eda so hano obi dia ye fa abroad obi nso nani hu problem enemu yade etetew esichire yade ejojo kidney ene liver prostate mu problem ni nyina ebigu so fabra nask eba clinic ahene makokoben ye wo yani wholesale ena edi animhwe fra yen 0244 120 269 0244 120 269 unya fresa ahoma we ya beje so agbeve heba hospital enro wo fi oye sabre ya ye kasai wode wo yade no wode amane wode a chinchiri wa ba pro na che nanso yade nda so obi de yeti yade etumi dwa ne ga no ope ba bi kura ni tina kwese obi de ye yefunu mukuro obi de ye prostate mu haw obi nso aye mre be ma ne sore a ne sensen ho entumi nyina ho obi de ye honam wani nsansa enu obi nso kura de ye atidi yade wakwa na nso nko fabra agbeve heba hospital yete yade na se yade mfidie be ye hwehwemu ye nananom nru a wonum di gya ye no enubna enuan hini hamama yade bibe kan ubenyi wa hoto na watumi atena tie di nkyira che why ye wo adakogya ache na emomfa ka ye kwadwo so na wodi esi wo kwamu station ni hwe ni mu pepepe ehɔ ne agbeve heba hospital no brane mo awo yade mona so pemona cream nso abedwa so ye no de honam wani nsansa enka bɔne bi kura ne wo so a wo de bra niema bi fadware fasra ebe ye free hɔ etridi yade atena wo so ache malaria bepe agbeve fever nanonom agbeve tonic umoja ata awewe ya no onum ato ya na ase koko nso kore hawo pa agbeve tonic ne bi na so ba bi yo yade a miemfa agbeve bam ne bi yemfa nsraw enuo ne nso ba bi eto nu bi akwa a obenya bi fra doctor agbeve se wo penchire mu bi a eye 0246 59 5256 0246 59 5256 se okwa ba bi a die na abeka senke yemfa nya maame ne ba no isi adie ka menya pa dia komo modam mo ni ba ni nyina ampafo be support papa oh yeah oh dear oh Dabi Dabi say wachempo day wache adwem fi na dwem fi he akra onto ne fo say wonya wo de onfa ba nyame mpo oh hwe oh say ade we Dabi a me ka say nipa ade ne ye de ko heaven no enipa na mu antimi anye na de ko bonsam gem wo memenyi meyam emfa de maw se ne be ya obenya bi de hwe o ma anya bi adi a na wo mamu di mewu a na so yakuno in spirit no wu isusu mewu because waboto na akura kasem bi ebe de ne baba afi no wie senior high school na watimi adi pa emma dodo sen kwa na wasa adwen no emma dodo sen akwala fi no wie senior high wakwa choba adwuma wabo sika no wanya 9000 me fa mbre fie because me come say fie nye na me fa mbre fie a me ba ya efie so di me hwambo a ne papa wei say oku ma me na me ema ndam obondam adai obondam a me send dem ba say kono che wi aso me attract me je bible mu sem bia di che enye wei na abanye na nkwa heaven o Krobea so bi yo bone na uboni dua ana obi yo bon na ka se media chew na che foforo ko no afancha ire sembo ne krono a etu afancha de afancha sa kopunda be wuo because boni no yenim ketua yenim papa eti henu anya ihwehwe nim papa ye bia se wo baye papa se media ade ache enso na wakoma mu no okwa na ta dwo se ade kura me kura mo kan ya meti ase kura no hwe ga ene ka wo ye kura nke si wadwini pi ma wadwini enye direct focus e wade a wo ye say ade wo ya meye na ne nyame beta wachi mu aye na nyame no nyame wanku nipa nyame wanku nipa nyame na timi kase oba asase
massive pile wo mu up to now almost asase ati one na beka just nyame anko nipa but nyame anfa ne nsa na bo nipa ko no ande ko obedam anu de obedam but say why ma de ma ye me ya me wo me de me kura na me suna wu ati anu fu say ye say man bi asabi o mutimi wuro mo ho nyina atena se e kasa na o mutwe o to ase no o mo magimi ana eye yaw Krobea enipa bebre wo Ghana ha no mu enema miensa wo ya yemfa mobla no eno na ma hieye amenipa bebre abosesa say obi be trust nipa the trust ye ginadi say oye truthful say oye honest say di ma we say binni wa brebo ma count yourself out untumi mobra baby when see akola we say papa obi di ade mo for come na so tell me say papa we be di adanse be why now they are coming? Midi ma bobo ya koma no wo ko ton this have catch them say bobo ya na ira. Krobea. Police for for crane ko court na court wo no and justify say wanyini ana. Eru dia dia court to me me ko chi mo yere. Enti police for no fa den ko court. Afa crane ko court. Amo fa crane ko court na yen justify. Enye ma be no na dwene nyina ne se obi na ama na dwen akonfo na omo na ama na dwen se oka se oswa se de odan trim no and no 16 and why say no oswanti no court no say na papa kura de na kura we so na wo fidie dey wo do fidie ma no oh you see edu baby a enipa mom yen kan of question nipa me afidie na ire na em ya but papa say na asa kwa we rikata do fidie ma no di mano you enkola bebre wa mo titi ofri o nsem enkola na mo titi se enkola na mo kokuma se o mo titi sa bobo ya ne aprabia no se ni wurafo no wutie me na oye below 16 and 17 Krobea kodoka jiwade ene wunim abobo ya no nyense obi adwuo first na mla bia ba na ye mo insurance and no ba sa twam ati ko fo abobo ya na abobo ya bo abobo ya ko hwese ya there's no insurance wo Opra. Oh, eti eni me bu honma mom yesi esua de ye kyeje no. Mom yenka ne kwanche nipa. Fa no ye bi sisi aka just say insurance no. Ba bi ni wo sisi a ko say wo ko je insurance ba bobo ya aprage no ma. Oh, eti ni me bu honmu a ye ade bi na ye ade a. Wo akwada keto wo de wusua. But me hunyansa, me hu mo bo say, wo ma me mo bo, wo papa e mo bo, we mu wo mo bo. Ye bi bremi bi fa bi to duane di a usa bu me na wanya hwe am wase a ye jabaro kro no wanya hwe am wase ye sanja mboro na wo wakodi akokuno wakodi mfemfema de ya fra wa himfie e bisa akohia o kwa na oda tofa na eko akokuno okodi nkwasasem okodi sabi wase o akofa na yere ani ya fra wa himfie ya fro ahimfie ne nana matena se na kokunu sa bra na be yiwa no a okwa wo de tofa abena bu wata se wo ko fo bia de o de dem ade na yira se be kwan fa so yira kwa do untimi identify ye ka bi nyansa sem na papa na kuma kwanto ye ma ka bi a se be ba no kokunu bonidam o se cancer o se wo bonidam de bonidam me de makobe ma fa ba bia me aka se Dadiem mo papa dadiem me de etina ofia no mu a ko siari ni ho ka chen se afa se mo no court on rest akwa no rearrest on invite akwa no invite no fan court on no court na court say ya jana a de obeye no ya jana afi no ene yehu de be ye be ye na hope is them umoto na ye de India abobo ya na te say blue color abobo ya ni nyina ye blue mi ko bikrata no krebo hu ya abobo ya nya kala ziu ya blue say ya bia kala bia Asem Beba Dabi asa prage yin so ni nyina ye yellow oh etino uni mo number say M20 AS 5732 AS 5632
56 32 M20 kala no se ebru se abobo ya de ni nyina ebru wa hu abobo ya e green da ihu bi da chi se bia na ho na de na abobo ya nso be ko wo mo penti ka is a penti me ma abobo ya ni green ma me no am ta kese no ntubo say ti na o wia no say tubom because we on say omwe eye krokitu am it is we you number plate to the ko pen number plate foforo no de bo ha naka wo obi ade ye na ade chi ye no wo say tu foforo yi na hi wo yi papa na hi o de o ye no o yi papa na hi o ti na kuma o kunu so what I say ade ayira wo me hwe ade de kwa nwie ye me de e say first says one farmer second says one farmer third na wo me fasana where are you Jackie where are you obekasa de na ayira ade tinya wo work for fruit ma yenhwe afutuo ya wo ke se onka sa asem no ono an ebeka na asem ye van kokot si eduru court na court say asem no akura ni so enti yenja na odi yenya no na de afi no yenwura honhom no what you say very good that say odi abeda yensu mesremo mo amowo wa hinkro ne mpotamo se bia obi di bibi sei se bia duman so ne area e de aba ho AS 5630 M20 abobo ya mesremo papai ne ba fe no awie SS e na ne mpena bi aboa na mana ko bie twoba ye bie ma no en wetietie skan kakra wenye ska kakra na wode ato abobo ya de amane papa arehosem ne se papa ne frene ka kire nse abobo ya de yakwagie o se ada enti 90 million 10 million po wa mamenya o ma mi ya wo ya kwala yima wo wa hinkro ya wo ya abobo ya ho adwuma o ma me nso se kansem fun ene de kire papa yi na wo ba kwayira made na meka na afedi enkwase asem ne nsamfo ye frɛ wa sebe oba wunni adwen agimi sam nkwa na wo ka what sort of yin so no wo ba na kwayira made nti ye nyina ne ye kambom na ya paade no afedi wo wonte ate se aprosifo ache oba se ye ko scene ho nom ne ade nti no wa ma aprosifo ache me ba nti ene ma fa ba bia ma ba bi ne aka kire me se enya me ba ne faaye enti kona kobo ye dam me na aka asasem wo kire wa me kwa kobo dam so ampa ewia se papa anya hwea bone nya hwe me kwa kobo dam so ampa na kire bi wonam na se wo se sa bola so neoma ye hu e be ka se ma mi we se wo mu kowia ma papa na bobo yawu e so ma bodam a wo ne nam ho papa anya hwea bone nya hwe adai adwemfini adwempone kasada eni enum ntino eni e bre bebrebe kasade ya eni enum no eno ne e bre bebrebe na sa maami we yima no ne maame no so omo wa abusuafo a wo mu mfra wo mu busuani yima ne maame no no mu ntudefo e wo fe so ahinkro nye sa de papa de be ye no wa hweye na sa tisi abusuani mu nso a e de Asem Beba me no kran ka me ya fra busuani nyina sa ehiko na ehiko mko pekire hu na muntua ma de ka ma me ansa na me de mo akwa me akobriki Chai, dia wiase kura na afa dia yaba mu akasafon ne kasafin mi titi mo wure mu mre na me mpadwuma mfa ma aba se be ye obenya bi no ode aba behwe wa afa dia nkwase asam na wo ka kire enioma betumi ma abufuo me kura wan ade asam kura no na adan papa ko akoma to yam ko ka kire CID ni na nko court kaso agya na yo pe bia no koye uni ba bia be ka kire ampofo be kire abapa mo atie for yan so bone so na emum samfun bi wo ha otum say yan samfun totally online shop abapa mo ya de wo pato bia no wo benya ato ewo abapa mo ho emprempren ya ye kasai enioma bebrebe na ewo dwaso na koroni nti yentumi nkodwom ye hyehye dem wo kwakura wusuro enti wunya frɛ abapa mofo pe ana wu mekiu order pe yania ye deliver enioma no eguya bambotwo ede na wo pato eye TV air condition eye phone eye camera
ɛyɛ deɛn na waawo pato wo de waabodin ɛyɛ nkonwa ɛyɛ ntade ɛyɛ nuane ha ebi apɛse yɛ meyi uti yɛ saloon yɛ meyi uti ɛdeɛn na waawo pɛ kɔ abapa mo ne so now de opɛ ne kɔ order o order ye be deliver ne de amount muntie yen nkwane online shopper se usika wo de to ade na bia wo pɛ phone usika ne nso oho ye betumi amu atua ne sika no susu obeto ne nkakrakra wo momo woto wie ya ne deliver wa ade ne de amount what ya say abapa mo nkwa ene ye sa ade wi enti fa wo Android phone na ko download the abapa mo e wo Play Store ana for Apple phone no iPhone no na ko App Store na ko download the abapa mo oho na sa ne o me ya make ho asemi hunu bi why wo betumi nso a visit www.abapamo.com na hunu ya honsem ebia won so eye bayere na yusu o phone no enye eyi Android die bi te se jataba mo de no eye bayere te se me die bi aha nen ya waje sa number no afra abapamo ofo no no ma e de abrawo why no fra wo mo de bebrawo wo mo no ma no eye 0555 557193 afi 0591 214135 and 0591 214137 offers our number ya abapa mo for na abeje so no ma kire nse mu di a kire otani yaya Mama Krobea Yaw Asante otani na what is say na adum mama pia moni adwuma na yese nansan wakokro bi mu ama wobia de abufu abofo ato atwene ama wadwuma a wo ya ofu nyina ni apaapai watani ye Krobea ede na wo koye wo sa kuro ni mu ntia wono mo akopaapai wo fon nyina ni e wo kuro ni mu saa no adan ye ba ne sei ana edi kan ya na OTEC atie form obi biara OTEC na ewe na medema ko Asante Asem Asante esan a wo dwabe se ubadwabe a na nsan na yenya ntia se abusuapani bi a ye fa no afo akwa a wote krom ahemfie stroke abubu no ya sa me abusuapani ntimi nsore entimi enye hwe na emu na abusuapani akobie na no aka afendi na asem a wokan ni nyina no se waye bone etia abusua no na bone a waye ne se wone ema miensa ada ewo ewuram na ema miensa wone omo ada no ono anu yire a wotiska aye no ho ade no kra no oka ho bi na ema no emu mienu awu Asem Beba Dabi ama no akabaako na bone nkete bi a waye no krum ho de ende na akoya abusua asem yabusua antimi amayen ante na asem ne baaye no esanse omo hweda de asman hene ase na ye ka we no na ya bo ananom ahemfo no bi ya bo ma ba so ewo dwuma pa omo die se na uba dade ase a o ma hene o yese o ti bibi efa ni nkoto no ho saa no a na enna so ebasa no atu o chiami kusi chiami jan na nti a woye ntutuye hene na wa ba akronwe abefa tibamu a owo akronwe na mpemfo na asem so a bebia no kwawo bia no mpemfo no enkata so omode to bebia no yes be bo nana dade aso man hene be bo na baso bi mapa odi eya na enye ahemfo no nyina ne timi esa na bra nana etu na chiame ebaaye no asem kope ahemfie ema edom ebehia dade ase ahemfie sanse ahemfie opia da be hwe ne eko di bra nananom ede boss no ampa omukofa abusuapani ede number 2 ede number 3 adwom ana yebisa no se bone ben na ono waye eno na obeka se wone ema miensa ada na ama miensa na ono omoda no omu nyina yurem ana ono omoda ema ono no yire ankasa kra no ono so ofani yurem ama sa na me kese ne yire no ene oba baako bi awu na oba peni baako a wadi mfin be aduonum ensia
ono kwa na aka no a tese na tese na nanum se odisi aka kro no a o se omoko na omokoye amane no mu yimusuo a abakro no eso na eho na akrone tidom ebi sana na se nana afwa openi asabi wo yire wati sika awale no ya one ne da ahimfia ede one ne da dan na wotimi san de no ko wure mu a wo san kofa no eho na openi ekoka se okọ hospital nti adura ye de ma no ewo ho no mo a na ne be ma na aka no ye basa na se ma no susu ma no a na ewo se be bia susu mu ma bia no se eye dware o se eye fumu se eye hiu se so odi amo ti da oka sa no pinifo eye se omubetufu ometu oman no nso efo na omako iremo akoye amane na enum na otani mi pie ho ya mi di omochi aye ekro eno na opini baako a ono o video me se me na ma bejina ho a me be hwe yi no wo hia me ho no mo wa video me kama na me sumi kuta me phone a me miamia so eko me say ya peni di phone ya wa twat ne ba di kura tese na Krobea eda no na eya reho ema penifo eba e ne di kura mpo kan ani misi da bi enya sa na ye no musa brantie ye ntu so obi a obu ade ke mara no eda no aka emu ade ni da nanka edesi itina Krobea na asema esi wo san asana no na ekoba e no na no tese krom ho kwa no kura mpo na mo ntimi mu no president bi obebe bia no omukọ president ho ko country nse kwa no yagusu kota timamo ma emeye ma prono wo popo so amotiska so pa gold a besine na Krobea se wokọ isanse a sensuo to a susan mu na nkwada no edi akira gold nketenketi na omotsa eso emagu na wo krom ho enya adwuma enye ni nyina no se papa yi ese one me nkrofo na ade agange a omoyesa disamre wo hina otikromo samre ohene eyale sana ono afọ akwanso eyale wontimi nan ti yomakoyi musu no asemo asie no otani ma yehwe sa ma miensa ewiram na papa afọ akwabusuan panyin ene won mo kodai ro mo nyina awu ana ebi da so te ase ma no mienu awu abako ana ete ase wono ankasa ne yere eka ho bi ono ana yire a one no eda esore ono so okofa ne rem Asem Beba Dabi ewiram no ono ana yere ofa no enti baabi a ofa ma no eho na ye kokọ yes amamre ne amane na na sa pepepe ni kokofum sa pepepe na eno se okọ hospital hospital fo ne ye dai eno na akronye konti hene ekobi sa sanana eyede na wo yire a wone no ete ahemfia ha amoda sore na wutumi ekofa ne rem emra mo wodan eho no kan se okọ hospital na dura ede ma no ewo ho no a na ne be ma na ede akofom dise o mama ne susomu a na chese ne ho agina ne ho so ene de se o mu susom ne se ba de a se ye bola so se ye hion no de amon enti se na o ye ne nkate kwan enti won de afuom koko afuom kura na obekọ a o mama mfo tumi susom sa pepepepepepepe na sem we die na maame no a ote ase a ono nso ofa de wiram hobi no ede na abanti on de onwuye na mienu de o mawuo na Krobea eno ye Asem sebe ni nyina nse ma mienu na o mawu no omu wu dakro wewu na we nso awu nti na bia na afena ebeduru no so ana de tri ayi amana nan akoya amane no bia yegusu a ye twen mu a ye twen okay enti ekuroma ni nyina hui ba ko na waka no ye boni di ma ekuroma ni nyina hui se maame we na aka mama Krobea video bi o atese dom wa efi esanse se kamia se kuroma no de dodo no a botwi eba ahemfie na dodo no a eba ahemfie no omo a na san di akire eko wure mu enti na maame ne ka ho bi
na maame ne ka ho ti se wo hwɛ video bi a bo nse maame no abu nkotodwe a ye de moja no etwitwi omo cha odwan ene enkokɔ. Okay, meba etiefo enkomoyi eye dwaben esanse ɛhɔ ne yɛkɔgye wɔtani phone kra yɛ tɔtwene yɛn saa nkɔmɔ a yɛdie ɛho video ɛna da YouTube ne so no momfa ntoɔ saa YouTube video yɛ a yɛka ho asɛmi ɛyɛ bra nananom kokoduru saa wura mu hɔ na kurom abusua panyini a wo kurom na wunim amamere ɛne amaneɛ wo sɛ wakɔ hospital aduro na yɛde ma wo no sɛbe ama asɛ wobɛma na tekɔ enti sɛ ɛwɔ hɔ a wunyi oba bi ano aka kyerɛ sɛ twetwema me so wɔtwetwea na sɛ ne enya sɔre pɛ baabi a bɛsɔre bia wo saa ba akoro no ɛsɛ so ɔde mo sɛ yɛ bɔɔda so sɛ yɛ hino nti so ɔma twetwema me no a ɛma miɛnsa na atwetwea ma na ne nyinaa yɛ nkoko ofuom yɛ hɔ ne nso no wɔno a ne yere kora atwetwe bi ma no yɛ mienu awu ama aka baako ɛho video no ɛna ɛda YouTube ne so no sɛ busua panyini ɔtani ɛde ato no enti a ɛho pian sɛ nananom etumi mi akɔyɛ saa mamre ne wɔ wiram hɔ sɛ a busua panyini yale a meka sɛ ontumi nsɔle kra a kyɛ ɛdiefo abusua meba abusua panyini na hyɛ akyire no mon start no foforɔ roll on start the thing afresh aha ɛdiefo nti sɛ ɔhwɛ a esansi kurom no enie esansi ho kurom no enie abusua panyin na hyɛ bɛma akyire no esadana no mo botuntuntuntum ɛna ɔno di akyire a abusua panyin so hyɛ akyire wɔn na awe ma miɛnsa wɔ bush ni koko fom ɔsɛ ne ɔtwetwema na no ɔde amon ɛna ɔhyɛ akyire a yɛde enti wɔhyɛ akyire ni nyina na yɛ wura ni mu a na yɛde ne kɔ saa pɛpɛpɛ na mo de ne kurom mu hey ɛba saa ne kurom hɔfo no wɔn ho adwiri wɔn ana Krobea mo ho adwiri wɔn papa na nka me pese me ye interview bi beto bia se onkasa ze o monim krom hofo mpinimfo wo ye babunu kase ukogina ho na akɔka asɛm na akɔbisa asɛm bi a munyina asɛm na de kwa ahemfi a kwan a ɔmode wo bɛpa so no na me ye ya ma nya obi ane na nkasa na emum bi ana me nya no ana me interview no emu no na interview nti se obi aso wonkasa emu no nko na nya agugoduro so obekasa emu no de na nani abre papa onya twede to anko beto no da no sa pepe niza asam na hyemum no so aye na yache asam asam ne ba ero emu no wo hwe no a wo kasa oti o asa obeka no eme me asem no. Okay. Na kwasu nyina no. Na wote. Okay. Otani odi eye. Ma yemfa wunsi hɔ. Video no ye bekoso ani show mo on the YouTube ne so. Ɛna emum no a otani ye ni interview no. Mo ma menye nyaduafo interview mra. Me ye nyaduafo interview wi a. Emunum ni interview no. Ye de beto YouTube ne so na ya bɔ ɛwɔ afidie so na mo hunumumu a ye ni interview a wo kasa nyadua akwaba ya jo na umpom te say obo ade na ade ache mi mu nkra na wasanka mbisa asa ho te so me hoye media mi free nuro nyina me so me hoye very good eni ma ye nua ni bie ni enyi ayare media ma menda wase ni emfa nchi asron konkoma OTEC 102.9 etiefo nyina obi biara otie Asem Beba Dabi ye de nchi asron kokura edi free nyadua Herbal Center edi bro obi biara otie ene awie me pa cho pi nyadua Herbal Center odofo hya no so ma se ye de enuro 9 na abadwama so na saa bro ye ba be di enuro yimu mienu eho enkomo baby biara otemenka efiri bia me do be frase de free nyadua Herbal mixture eno etutu 3D ya pa 3D ya de malaria fever ma wonsa enka nyadua Herbal mixture na entutu ase emfa emfiri ni pedia no na so enya wa hoto sa so ne de Axe F Herbal capsules Axe F Herbal capsules so ba be support immune system aboa asoja fo nkwamo na woni padua no na a prevent e de free ya de biara e wo se betra ni padua na edi munya no Axe F Herbal capsules
any edra meeting home adanse editor or for you know idea bedroom mason make house open to do biala odo ni bechi mo KNJ Herbal Shop Kumasi Kejitia Emu no Mabijan House and Kane African Bangura Tunsu Agogo Monaco Junction Equina Ekobo Kru na on sabe kan do biala open enso el honum afin so ba kumi nu biala so pharmaceutical shop Lances Chemical Shop Herbal Shop drugstore biala e Ghana ene ne patema ye ton ebibiduru el honum odo ani echre honum on sa ebe kan nyadua herbal mixture ene Axe F Herbal Capsules yibi el ho afin mpacho pi ubetimi afre doctor e 0270 417 669 0270 417 669 0558 565 290 0558 565 290 eno any nyadua herbal center ye numbers ye didijuma no odofo obetimi asaso awasap doctor na na twetwe nkomo opa ye no audio voice efama no na emom kai unsa ye mpe WhatsApp call ana ye mpe WhatsApp video call odi ye no WhatsApp audio voice never send the doctor insemfo bia ne nsembisa bia opeso yi ubisa doctor no bisa no ono so aye cloud say obeyi nsemfo ani nyina no ama won so eniema nyina awie peyo e de amount afe yanjo brani adaji ne mfa inu imu nchemu mfa ma obebi biala otemenka efribia midu be fresh ye de free nyadua herbal mixture nyadua herbal mixture e ba bi tutu 3D pan 3D yade 3D yade 3D yade boni ye pan dan ne nyina meka se yade ba ko a ensuo panyini ensuo abofra na embu obi biala e wo yenwiase ma na ye bibi mam ha ye wo ni titru ne asante mam bibi mam Ghana mam ha ye wo yade ba ko ensuo wo bia na ka me se yade bia nso e ba fofra eno ne ese no yade friend se malaria fever 3D pan yade ana hawa odofo edro ba ko a me kanfo ede amount nyadua herbal mixture empempi ube hu obi osi akoso akua kwadwo wan kwadwuma osi media me malaria ba de o de bo ho nsafro mane say o malaria ba odofo tama 3D yade ne enka wonto keteso ana 3D yade enfa wonto ananom ewo ansiedo abra edu papa nyadua herbal mixture o say o ma wonsa kabia ebetutu 3D pan yade malaria fever na se de free ni peduanum ama wonso anya hoto 3D yade nto obi koto keteso a wontimi enda ni ti edwano no honam nyina aye hye ni ti adwana ma wa painkiller na jude su no ma sanko betimada wo ye we nya ne bre amfa anda ade chen no sole a monse ne nsu nyina entum eniema nyina ene mienu ogiron man otu ahwe me kanfo nyadua herbal mixture ede amount se wo ma wonsa eka bia 3D yade na akwakofa ho hye ede ababetena so ama ohunu mu bon nyina sisi uti a edwa wo ne wani so a ebribri wo ne nyina ba betu sa oha we se nyina ede free ni paduanum aboa ama wonso wanya ho ode sonko no wasore afri yade keta odaso no nyadua herbal mixture for doctor e 0270 417 669 0270 417 669 0558 565 290 0558 565 290 eno eni nyadua herbal center e number se didijuma no afen so dan den nyam ka se sa abon tontom e ba bekaw na otwe moja no esa na no osanso de na se osanso e de anemia moja wiye ya de anemia ana de ba betena ni paduan sa anemia ya de na ba betena ni paduan ama moja nyina awewe we be hu bo se wano nyina ehwane wano nyina atu fita obi wo no ma moja wiye ya de anemia betena no so ama bo se ni paduan wa ye hoya wa ye fita odo sakane skin no pa mo se ne skin no ho pro na pro egu fom me kanfo nyadua herbal mixture nyadua herbal mixture edi ama sa ma wonsa enkabi na entutu mojawe ya de anemia no enyina emfa emfiri wa kwam sa wo de no nso sa biota fracha mpacho utiem se wonum ana ato na aduane eba besi wanim na obo na efro aduane ba besi obi anim pa ohu ote aduane pampan se kim asa ono obi anya ntokwa nipa na ode aduane bra no mpo onya kranko de aba na se edua bi ebebo ni tirim me kanfo nyadua heba mixture de ama se wonum ato untimi endidie na untimi endidi mani paduane enya na ho de na ni paduane enyini fomfrom ni nyina nyadua heba mixture eba bi sisi ni paduano na mo watimi adidi na mani paduano nso atimi anyini ama wonso wanya opomuden sade ese na efata nyadua heba mixture eni adura midi ho adanse ede chose furniture mo pharmacy shop Lances Chemical Shop Herbal Shop baby biala ye ton oduro onsa beka ba ko mienu bia wo pe enso e honum afen so sa wo de no nso oba obuni nsa wato ya opan woni mfiti kurom obuni nsa na ya se eka na dwe obuni nsa no ya animonyam pe oba obuni nsa wo kasa no ho ampa cho pi na odi ni ti na eje
so dane dan nyina ye so ye animonyam pe dane dan nyina so umpe enipa ho anase umpe nipa ho kasa me kamfo nyadua heba mixture de ama se on fiti kromu ya wani dane na haw na ubu nse ba na anu na nsa na mienu na moja sufi na atwa moja sufi na entimi emma enansia ne danso no nyadua heba mixture ene adura me nua ba me di ho adanse e de chose sa on sabuo no emfa ho ne se de o menses no asizi wo baby oh hono mo tie wo boni kura mane so wafa yefun ni kuru pokra so won ko hospital doctor for nya ne lab test no nya ne hwehwemu hwe doctor ya lab test a travel scanner hu do nyina waso wonyam na emo mesan say malaria parasite na ados e wo nipadua mu nti ama wo bu nsampo moja sufi ne entimi emma mesene aba na eye na mienu na miensa na etwa oba bi atiem be boso me be ye miensa ennan e de ekoni numni omu ne nsada me pacho pi moja sufi na e da wo yem na egu ejirejira wo yem no bobo ano akofa fibroid ade de abetena nipadua num entwa ma fibroid ade em yem fase kan anapa so enkan operation fibroid ade mama me nua ba wutie me yetimi etwa wawo nyadua herbal mixture osi edua eyaduro nyadua herbal mixture osi edua emma ayaresa for doctor e 0270 417 669 0270 417 669 afenso obi a otiem ya mpacho pi ontimi entena kan mu endi don hore beye mienu ontimi enkolonjani me pacho pi otena se na anase nyina tata so obi a yabo ne dua me kanfo nya dua heba mixture de ama se malaria parasite na aba uni padua no nti ama ontini no mu asisi emoja ne ntimi endi afurisa ne e wa akoma no ho enwurawura ni padua no enkoma anase ni padua no ntini no eni enase moja ntimi ndi afurisa ne se de esene fata a doctor fo mpa me nya ntie se sima anase eni tete enum biara e wose moja ne timi di afurisa ne ewo nipa ye nipa anase ye ntininum na ewurawura ye honam dua no akwa ba biara wose moja ne edi akoniaba ekoba ne so moja ne ntimi di afurisa ne sa na boaboa no akwa akofa yade ododo yade stroke yade na de abetena nipa dua nso nya dua heba mixture ne edura me kanfo de ama asama wonsa enkabi na entu sa ohaw you we say nyase emfamfiri wakwam na wona ase atatai afi ni nyina enyi ni nyina emfamfiri o ma wapomuden no so enjira brane afi nso me kanfo Axe F herbal capsules de amami nua biara otiemie no de kamea sa yare sabia bia no ma onchine wa ya wonya ne yade ano aduro esan se ni immune system na hoden e wo form Axe F herbal capsules ne adura eba be support immune system abo immune system na ma immune system na nya hoden sonko na etimi afight etia yade biara e wo se eba be trani padiem na edi unya no Axe F herbal capsules Axe F herbal capsules ni edura eba be yi insufita e wo wa himfio insufita e furu bema mu eba wodun so awote oya e wo bema mu ni nyina ensansan aba be gu bema na no prekisin watitia ama na yekuro wodi krima hodo nyina asra so unya wano eduro ni nyina Axe F herbal capsules Axe F herbal capsules no do function so say Axe no ASK no atentem na de F no e de atoa so unya bonwura mu pharmaceutical shop Lances chemical shop herbal shop on sabeka no dudu biara ope enso e ho afi enso obetimi afre doctor na na twetwe nkomo ebra me de ma no e twin doctor e number no e 0270 417 669 0270 417 669 eno eya WhatsApp line obetimi WhatsApp doctor na na atwetwe nkomo na ono nso ayi nsemfo ani nyina no amaniye manyina awie payo ed amount obre ne adaje eni ya fanti ye tiefo besia ye shombo sa dum ya ebe na wo chese ne atenka ya dase atiefo nyadua Axe F herbal capsules ho nkomo na awie yakobo what de ye de aka eye wanamone a ubetuo kopenu ni bi na tonom wate na ye pa montwe me na meba amanfo agbave tonic ni agbave bam na mate ho dance die no eye adwuma pa o ye de kan nyina wa wo frunum agbave tonic ensesa be na abo apomdiri mu asiesie mama menya ho de foforo kra sesei agbave tonic adaroma esuo me ho na mo nya me ye bie o tro foros me dance ni aja brochiri amanfo moti yo agbave tonic kutie koko agbave bam nso sasabro ukotodwe usisi wo de agbave bam twitwi so a shim ahotonko a ahotampa agbave tonic ene agbave bam eye paso ampa enam eye adwuma papa agbave herbal center ya wo so wutum ene woye ema wa fafuru abato mo manufo ne mo afra woni mfie dumienu de de wonka ho e wo herbal chemical ne pharmacy shops afifo afra 0246 598 256 and 020 813 0790 agbave tonic ne agbave bam oh yare ebeko kra FDA ahwehwe saa ejedie nkrato yi mu agye atomu se eye hey sister wonko awoto adonko original hand sanitizer edu
Hey, Dr. Kweku Otiada Roma. Wafa ho kanu bi efiga no fo so ama ayefo. Na me to bia kwachicha ma me fiefo ama obi enye. Waka asem o. Madam, me pacho. Ma me so 5 enka me de no ho why. Na said ya amanfo agi Adonko original hand sanitizer atumu no. Ma nya stadia wo befo jame. Sent ni se coronavirus no aba no. Wo no obusuafo di agro bedi mu. Eno de no crepa boss. Adonko original hand sanitizer inso de. Efiri Adonko company limited. That is a quality ho asem de ye ka no. Trodo. Akwa hododo ya ewomu ni na achi no. Wo de aloe vera enso afra. Edi ensa wonsa ho. Ehwam na elfo se the sister yi kan. Ampa. Timi kum germs and bacteria 99.9%. Coronavirus and other viruses no. Omo venture pe wanse asodura be. Adonko original hand sanitizer. Ubenya bi of pharmacies, chemical shops, supermarkets, Angel TV ni Angel radio stations bebrebe ya ewo Angel broadcast network ase no. Ebo Ghana ha be bia wokomu so a ubenya bi ato. Wo mu otu bebre no ebetimi akokuma se kronma bo hia. Adonko company limited factory hwa. One fresh 0231 30 32 60 ana 0244 83 22 86 ana 0244 18 66 12. Adonko original hand sanitizer. Coronavirus Osokra. Hey, Abapamo, womundi nukreo. Online shop no. Ade enema na we order no, omo say ready. Share what dia be fie. Wow. Susumpo na meto edema omo fa mo musu. Che say online shopper, wo to ade a wo pinema wo yesusu. Na eso a wo de ade krona bre wo die. Minti bida age Abapamo. Wom de no am so akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no. Ni tie wan say trafie maye ni dwamrew. Say ye ntade mpaboa mobile phones, home appliances, electrical appliances, opedurato, pharmacies wom, saloon, barber shop. Ya ne bo no kra foche de okrom. Wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a. Wo be ya ma. Na yenya wo mo a anka coronavirus abre. Ka ye be den. Ene ke bio. Enu tro so obi afro mo sesi a. 059 1214 135 and 059 1214 137. Website www.abapamall.com. Abapamall. So convenient. Abapamall. So convenient. Oh Jesus. Asuo atware okwan ama okwan atware asuo. Afai ne ehunu panini wankasa wa bibiduro ayaresem. Wone wonkasa ato afa ho. Wona wonkasa mu abuo. Enwodwo yade, adwenemu haw, hepatitis B, koko, sisi yade, ene yade nkaye bi etesa nyina no. Uduru ba heba center so ya. Eyade ketewa bi edema no. Uduru ho a wonfidi ahuntahunu abrane ya wode kire baabi amfomso no ewo na wode ahaban yi saa nkonya no ma anigye ene asomdue. Mira, ena wo kaniti asa no. Na no madamfo afiamanu enya nkwansia no. Eho ene yede ne koye. Na ne nkasa mu abusei pain na wokọ ne yankyere. Ene yantwe wode haban ene to so. Ba Heba Center ewo Kumase atonso agogo. Hospital na chi ho pe. Ubusa akrakra na obekyerew. Fra won number no ewo 0244083482 ana 0272500012. Achemfo ba wonim foma kasa ahaban kasa woteno abebuomu. Okay, areshe da mo ase yekoya ya samba. Asem Beba Dabi dwumadie no na waso egusu awuti ahayi OTEC 102.9 FM. Ya beda Savior Food for nso ase. Na Savior Food eye diabetes for aduane. Se wo yi obi a diabetes yade na haw wo de anante wa bre. Be pese aduane bi di na odi a ebeko insulin pane kura na wo wa ubeja wo na wanyu ahoto aduane no eye Dr. Savior na dia benti Francis ya e was 0555 789 698 na one won kasa afei 21st clinic e wo Kumase ehwa ye ne 20 Alpha Radio na eben ye ne total filling station di animhwe na wo yi obi a wo to ase wanentu ana wonantini entini mu twetwew wanhwe ya stroke yade no edo beto form brane anya nhwehwemu yenhu adekode ede saa haw no aba na yemfa aduru nkan woyi no nso to nkyene a yade bia edi wunya no se wunya akokodro tutu ana ma oba 21st clinic ya yetete fra yen wo 0540 311 311 police ni na duro ni yin booster ba mixture enu nso odwa so aduro we na wo be no mu ebe boost we immune system no amwanya wa hoto wo obi a yari na yade etatawo unipaduam ya wo ya wo kidney ne liver kura problems aba ho enam yade wakoti bi wa ye mre kura wo mpem ko ba bi etonu obi anaka se ope imboost herbal mixture ana police ni no na duro ni bi
Free police nini wa 0246 208496 na enenenkasa. Caristic Ventures yen yede Zahara mixture ene Zahara G capsules so yede aba. Eye nam yade ho adwuma na eye wo obi enam yade watibi na wabre wakwa enko ment na ho menko fa problem bi emrewo. Beto Zahara mixture ene Zahara G capsules ni bi nanonom eduro ne ye pa ebeboa ena bema wa ye mre wo mpem mre yo ne fridi efre na emom unya Zahara man capsules a ye fridi be ye fri ho am wanyu ahoto ba bi eto nu obia wo de ewuram enemu yade de no aka Zahara mixture ne Zahara G capsules wa ye mre wo mpem bema opeso ho ye de no ato Zahara man capsules ba bi eto nu obia ewuram ko pebito frɛ yen wo 0246 348334 na ye no nkasa wate ya wonti ase ye nchirim top coat roofing so ewo Kumasi Krodua mu akokɔ space barkese kwan so na top coat roofing yenso ye wo ye number 1 roofing company ya se wo penchense papa de aboda so a ye ne be pede amawo ye be hwa woda no ye ma technical advice ye estimate ni a kire on chance a wo de boda so be wo ni nyina free na de wo de adwuma na hye yensa awie no ye de chance papa be guso de amawo a ensuo beton fra magya mpantudu betu entumi mfam ensoso na nkampese atune de na koda wo honso ebe motua ne kakrakra fra yen wo 0554 316 281 nani top coat roofing for enso enkasa future life smart food nso odwa so ya wo de yade no da bia e bohwe wo no asore e bohwe wo dako e bohwe wo biom a wo nsore bio e do be konse do mesrewo per future life smart food aduane bi eye enuane mu ahodi nro ene atwetwe akeka bom ede aye future life smart food enti uba a wo de kire wo yade no sane ete na hu aduane no yemfama wo ya Bolivia Enterprise ye wo Kumasi Sofo line alignment ye ne multi home ni de animhwe ene ede aba ya number ye 0242 878090 ofra ye ne ye beje so Donima Steel Complex the roller steel gate any automatic garage door ye de aba wunya bi afato warehouse ufie no garage no ana shop no ano na ne ho den ensuo guso awi aboso anwe na ache na nkampesa apopɔ kromfo ntumi mu enti pe be very suitable for your home garage your warehouse and your shops emu nso emre kama roller steel gate automatic garage door ne de eya afato o modern home garage no fato ano we ya yenti said ye we Europe ni America na bia na ye automatic unya bia bebo afra ne me estimate any measurement ni free ni amfama ho ye ne de tropical na do anenso aba uhia na do papa carpenter fo agi atum Ghana a eye tropical nails Donima fo na de aba bra Kumasi asafo YF junction ye ni giare ebe pa ye number ye 0244 123325 okay asam we si we sanse menam so asam no sane na aye no chese otani pe obi a interview na wonya na said de abusua panyine ye no ehyimum wana ukokromu a omo e wo fela pa wo krom emum obi a wobo ena rifo omo no omo hye busha wani ne ho so onsem a wo ka nyina no omo kura information no de wo ye wi ni de nani still so obe monitor oboa what ase obi a wo de onim say o wabo o say ni oda ho de wabo oboa information wo kan de wo ye nyina no o recordo emu beka say o we de 77 onko ba bia oboa enti eto de e de an wo tani nya obi a interview no emum ne say ah be de me ho bo afore mekasa monfa to YouTube ne so na manfo hwe bi emum interview etiefo muntie bi muntie kakra bye muntie kakra
Emumre ni abre sa semwe pa de o de obi aso wonka me meka enna emumno na wokra wo ye abusua panyina wonim amamre ne amane sei oba de chia me akra ye bumra anwanwasem abusua panyini a wo wonim mra wonim amamre wonim amane anwanwasem o se makodo waduro nti ye kan ho ana mama o mo ntwetwe me be mama na asem o kan ne kura na kura asem ye na ngwase makodo waduro bi me wo ha na me ho asore se me ho sore na me ne won ba na me yawu enka ne kura de bia enka beto azumu kakra na emom disi atwetwe ma me na me ho asore de na wura mu nko na esi atwetwe ma asem we eyi bie nti ase bie enim na boni bia ye ni sumasi bia no daache eze hwepani wabrabo abebo na sase su nyina hwehweye odi animguase na wo se akire na ya moawa ye de wo kọ ewura mu akoda ne dua akoye amamre animguase ben ene chewe otani kwa ya wo ma papa ne phone na sa papa no de onu papa na oji ni phone no oye bi o record ade no wo o say wei ensantroni a wo asemasi yemfra wa ha wo so aba mo hwe nanim no de ono ne record no ato otani so eno otani so dede de aye te say wani me so me record o no a bofo no pew na phone da phone sa papa no oye bi wo wuram wono so ye bi wo wuram ndira de entina mpanifo bebre ne wo ho enya wo na oye ye o na wo na nka akokko ho wono so ye bi wonim se da ne de ni pia obesa aba no ba the video no tina oji ni phone twetwe ne ye no na nka we oji ni phone ya asem na mfa ho enya wo wa eno aka se obegu manim ase na se wo timi kwa ji ni phone wa ye bi wono so ye bi de na de ni be pie na nsen ya ntina wo ye sa no na nka wonya ni sa da mompe kakra be ko ani mame kakra be ko ani me da se papa no for de ko Anan Joseph ewo YouTube ne so o se na ya Krobea Asante mi wo rewe asanwa se da goma line awia yi me nso me hwemo na wahunu wi ase ze ne wi ase etie nipa okanokra ohue okay ya free mind and o say I wish say enkasa emumui obetumi akasa mesrawo yi honorable adwase ayeduase kote electoral area yenua justice adwase atobra justice ono wo hwa no zo kaka even help you to honorable wadaroma de na mum ne ka no pe de wutie ye ene YouTube ya wo hwe ye ho kirikirem fabra now they record gu WhatsApp yine so mame why na ye monchire tiefo emum no de no opeso kire won de adwuma wa ya ano no wotimum kasa pa enya asem ketwa right okay my wife insurance no why Kofi Buache ose ebefa GMS ewa asuofia ose akra Krobea we show no eye loud and clear mom ye mfansi Nyankopon ya adomo a ekina ye bebi ahoma na tum ammo abam na Nyankopon ya adomo a kwasia da edi animu yi eye August 16th me ba aposo a wo OTEC hey ne papa afriato ya kwasia da 16th August ewo tepa asumdwe junction enti nyambo akwasi ada ye store metepa asumdwe junction ni aba abija no ye sradofo ni aboafo se momra mekan ye ho na Elder Collins yeboa manu yenkata nachi na enhira akosia beauty otekwamo akraketua very beautiful girl and ye obede akosia beauty one oma my sister Lydia we ye chiachiamo akosia ye ma happy birthday right ye ridwuma de ni si kaisha nenso se kakra ya kan de akire wi emia hunya wa hi nokre ena na ye ka ne de akire o sabre ye sore so amadwabrem enso ato aso amamo Yankopon hyira mo ene kan mo kan ye ho bye bye